Wajam tusa. Yeah, you're sorry, young Pomarizi. Yeah, you're worrizy. Sorry, can't wear. Only baby, nine. No worries, I will consume moments. Ho links sombia lai sei sita hal ni hai sokodila la sombe lai so ho sei sai siu koi to ni boy man kumana na jai wusu sai lai tweet sombia for me ai nua na me tie de bia hoi Penesa sade chena say antesa fofra yechi mehuna meka de ye nanso wotan na wo mu na meka no mewi yesene se be me bonatete me nkuta na nka ne megya na nka na makoka se mehunu ya anka sa obasa asabone aka enkase boja titibi bo mposo mayenko na sa wokoto sabo abi si wunu aso a ka tira no se he aboa sori yenso anuti na me wa hena na bisitie eja wusu mamponkontonchi de hye damra wo buo hi akuma waserbo sechi ayese no so dade kodi mani nsam apampamra wo si ebura mamponde hye ni bie downfall ya down bremo dagon mebinko Mesdames et messieurs, bonsoir à tous et à toutes. Nizabre, cérémonie haï, Makari, Tragonar, Sekespire, Martola, Marhas, Nula, Kaula, Alafe, Sanibonane, Dabezita, Baba, Kozi, Yamakozi, Egaro, Amunina, Jovabiote, 104.5 FM. Midia Jauzu, Mampo Kuntunchi, Abu here, Kumanana, Wakasi Bretuba, Gong. Jatalinye ania ATM ewo Nhyira FM Samontete erade akwanya du so Ewiase Mu Nsem ensema emu din headquarters live ewo Spiritus TV and Afe Kings TV edem live ewo multi TV decoder no so epacho oko YouTuber Nhyira TV okwa ohwa and be eso tupete o like it na o share na obia so nya bi na o hwe Kosibuafo atrase sansuna mo fase abrachewa en Sofia de produce me ajay obodme papa workaholic medru if you say ya ensemu a emu odin headquarters ensem baako enan yebobo ho e just num no e de be she fridge m daache blogger no say tware yotimen tintin so ma bi odin fie aduasa na echi ofri asim botamu na asema na oka woso otuai bibi daninem bibi taniyem etwa no ho runabout etwa no ho runabout dia ono ankasa bechem odifo Japan ofia sa difo yi na onim de oyo onamwa no hu bodamfo monyomo crazy abodamo a no wache no wochina no wayi ni baby a oyi baby a oyi wi a no wadwa no kama no man tade foforo ahye owi na buza se fra osan sibi efra kwa me gong uvri santimampon no de ne ko atina ni so wani mfie pete pe na so ma dago no so no Ewiase Mu Nsem so Nhyira 104.5 FM odifo Elijah oha wano na de Modesta ehyerensa Modesta obekaya oya akwada bi odi mfie aduoni akire ane ma me na tie odine kosua adepam akwada yi esa nkotade no sha abrante bi oto dem na de ya ne lie ne fire wani nawo ntafo anu achi no yade a sabe ezi ni adru abeya ne kom wachinchini bia waye bia na enyeye eni di nkomo na otwetwe mu beka o kan nsema hodo odi ma bi free na otwe miensani a doctor fo waye bi asina koma no okwo kese na mfinso ya ne ya ntafo nso yade bisi esunsumu ade bisi ehunamu ade na odifo Elijah ba fie ha be fa akoda gine koye no nso akoti sen ye be dago no so Ewiase Mu Nsem so Nhyira 104.5 FM media matudi Ewiase Mu Nsem so ye be so me apa Bishop Dr. J.Y. Edu Sokoban Ampeyo New Jerusalem Chapel anonso ni be din komo 31st night o shenkomi na sankom no ye ba mo bi atibi no so ya bobo ho nsam no edoso fi ha obruja Brante bo fia ono so chimo na ira boni dua mfie nani na ogiri yese dua na nya no non se be dago no so Ewiase Mu Nsem na nyimre Nhyira 104.5 FM nteni entra efri samre kosi se bebo no ndua
ɛyɛ agyaman so so abɛ ɛtoa so live ɛwɔ Kings TV ɛna afei Spiritus TV oko ɛyɛ Facebook a ɛno nso ɛyɛ Nhyira TV ohwa tesem biem obi anyi bi hwɛ o like no ahye no bi ahwɛ bi nyimre me chia santima mbofo nyina ɛna afei mi krom hima nana agjakoma de fiato so mienu santima po hima ɛna makɔha mentima me mo adwo na afei santima wura tumfo se tunyam kase woni nkuntun kanta bo na mo adwo na nyimre yi gidi yese utie Ewiase Mu Nsem 104.5 FM abejafa mu nyina akɔ aba so obi a ho ye woni bi ansi akire all right min sese kwa mo na afei yemfa ensem no nyina enimu ntoa ye fa me gonga. Measures on good people of Ghana. Here are some safety measures on prevention of coronavirus. 1. Cover your mouth with tissue when you cough or sneeze. What a word, Hunival. What a word, Hunival. Wash your hands with soap and running water. Avoid shaking hands. What a word, Hunival. What a word, Hunival. Ampa. Eno mwakwaba. Sneezing and you difficulty in breathing. Should you experience any of these or for more inquiries, please contact 0558 439 868. That's 0558. Ahwa na otie. Juma be na yo. Bacho me ekwene. Ukunti ase. Bacho me niku. Emma se no produce yo. Me ma yenum. Emma se me ma zan. Emma nan be ma ba ko. Enu asoro be na okọ. Bacho me ko Roma. Okọ ya che. Ache. Yo me da sipi. Anyumre. Yo ja, anyumre de woko. Se me nana bi, e fre na bra. Me ne no we enwa ho. Nti ye ko ba se me baba ko fa nema. Nema na yirai. Ko fa no store. Ti ode be peka na nema na yirai. Nti egu so hwehwe no. Na ko ba bi ko suma fidie se. Ne wa fa no, ne pa go mfa scan man so ko je loan. Na fidie ni ya bra no so ye beyifo. Na o kire de o ma ne beyi no. E o ma ne beyi na wu. Ya se de me kompa ebo ne atua. Akola ne ma no ho kwai. Nti enya na o di me na me ma. What a word, Hunival. Fo mi no gu me baba akon yam. Ba oyi ba akon so kan banku. No wa se no. Me na na ye pipes o ko Dubai. Abofra na se no. Beyi ya na o di wo fie ho. Nti afra se na o ye na adwen se ne maame ewu. Ne maame ko wu na okun no. Nti de abofra na oja no no. O de ne ko adwaboye ho. So o de ne ko. Na o musa kola ni sha. Nti on ko fa ni nua be ma o ye driver ni mra. Nti o de ne ko oye no. Na kitwa na wo den di ka koye no bo ne bra na mane na ne bra ne bo mama ne na me ko akola no ho se ada na wo ye beyifo sa na wo so wo ye na ade na me mejeje no na me fa praye na me de bro no edi na wo twe me ntumi nante me hu dwa me se muko bibi da me yefun e ko so fu wo so wo bo mpa ya kora bi se wo ye wo hema me de praye bo no e ko muko ma me na me fa ngo ko no wo se ya no kore obeyi ma pemo so afe ba ko ne boso miensene ede ne ko ba bia na odwane nti buro nyen mu a me ba afie no na bofra ne simu keka kire me wofa se wo ka ho bi one me ma me nua me wofa ne akwasi ade me ma me nua ne de abaya abofra ne se wo ka ho bi me wofa ne ka kire akora ne se oboni din obebo ne tuo nti abofra me de ne ko ba bia wo ma me nya hoto nti ebrandai egusun echi ai de to me wofa na anim se de akla ne kan wofa se nya no kura de ato no so mo se o mo emenko bia me wofa ne se wonko wonye ska wono aba bia opego beko me so mi wu mintume nante mintume nidi nso de bia metie mo na wo se mitua na mo ba na bofra no so waje mpata waje mentoma fa akokọ ba ko mpabua miensa enku ba ko lavender na waje sika 1.2 so you want him nti de obeje me no me de ma no nse ni nyina de metie na metie de de bia nso metie mo na wo se me de ma asemi ba na me de be dan mo na mo fa so bo ame ti me ba ya aboko Aja usi da gong kajagum na tita da ko my ears are
open to listen to your headphone. What a word, Huni Valley. What a word, Huni Valley Ampa. Enom Samu Akwaba. Yeah, but you didn't be. But you're from you, Auntie Bomo. Auntie Bomo. You, Auntie Bomo. Akoda dear no. But you're Menana. What didn't fear saying? What didn't fear doing what you? Obana Bema. Or your bad. Obama Naniba. Me Baba. Nanibano. Or he. Or was saying, Baba no way. Me Baba no will. We now could I didn't fear saying. Oh, we not a chronic in fear tobacco. Was 11 years. Call bay him no young fianson. Or no one eka. We are the ones that can obey it. And the hour any fear no. A been saying. Na me kan say me baba ko kan benku a wese wode ne sakotum obi edi ano one obi enti ne me ba yenti obo ase ba ibo no emu nsem bebre na kaso bi ebaifu a no one dago no so ne ye ubeti se na onim sakwa na ebaifu me de first pa na de na minim so ye baifu e ba ne sei na ohun sakwa na ebaifu me ba na ne ma no me baba akokofa kwaji lo nkofa ne ma na Nhyira ye no o baba me baba ekoji bosia e wo sika krabia na okofa store mu ne ma ndi odi begu kale kwa ho opetezi afa no na Nhyira ye nti me ampo na me call baby say e kwakoye ho ade na ne wo fa no so akoto no diskana ba na de akotua ndi e kohwe ya ba ebusun mienu no de hu an say akola na etira ho ne kon nyina ho baba no ono so de mfie sai nya me baba no me nana no ne kon ho no me bawo matumbo ase mo akasa won sem nyina esi nti mbusi akosa no ye na mate me da ase nti baba ekoje bosia ekoje nyoma okotom but begu kwa ho nyoma ne yira ti okoso okope konfo malam ho eko malam ho eko dinsini ho no ko so malam na dunsini ho no okoe eko dinsini onya malam ana o kan se kire no oka kire ne se obehwehwe ne man de ofire ya ma no nti menko me ampo na meko ti akire no ofram se menko tokutukuru enan mra na mse na Nhyira yira de kutukuru ne de hwehwe na me de ne ofire no so okoton pa na ode aba na o se minsi abotere ne ma no spirit na afa nti o ma ba ye bosime mienu na me nana no eche na ni tra ho ne kwa ho na ono asi mu kan se oye ba ifo what a word Huni Valley okoye sa ne mo ne wie no ba oba onana no ne kon ho ne e design ansa ne kon ne ho no e koya Nhyira no e di bosime mienu eno wa na akoye Nhyira no me ana me koye o baba na nko bi de bi mba no pore no abu ne nzende wonko no bi akoru ma de eno nkaka che father na on purify no sanctify ye na nam sika no na dozo sika be zain sika no de ko fa Nhyira na ye 40 million nti wa na akọ dunsini ho oyo bi onim dada minim no obi na de me ko obi na se Nhyira yira no ko hwehwe no ene na obi na afa de ende na oba bi na fa na anupo de din sisa mate ye mfa ngogo ho ento aso nti edisa ansa na obana na ne ko ho no edi bosime mienu ansa na menana ne ko ho na ba sa mo ye den bigidi ye se ba sa na munim se ebi a yade bi na oyare ntisa ba na isa no mi pode na mi nzuzu se ono na ekire mu se be Nhyira no na efai amu de akogu omo camp ho na ma ne baaye no wo se won fa nko a enye ono ankondi wan fa nko no omo ko no odi aba abo ne ko nti wo kan ma no nso mi kosi me video no wo se wo hu ni pakro obeje 9 million nti na gise video na yi media wo se me sa de me nana ne ko nti me de ne ko na ma wa anyi sika mbu wa anyi sika kora ti wona omo nwa hu se akoda ne baifo sabre na kora eno oje mu ye den mame eno chire no na wo ye ya akora no osane no na wo ti apo no akora ne pa acha we se onye saade ni bio nti wa anye saade ni bio nti e chire na ne nua be ma odigu nogu ne be ma ho odigu nogu ne be ma ho ai na me de no kokko mpa gba na ko ne akora no me hu se be yi no onyae eno e bia me de ko bia o ma na ho kwa akoda e kopiem so e be fu bibi kitu be na me de ahye ne se wona edi sa adwuma no o de bi bi kura be me akoda yi opema na akoti gono eja nana wo se me de ne bo enwane mpa ngono ade obeka ono agitum sa pa gono na ye ono agitum wona produce gono no oh ayo ana mo ye den wo enwane mpa ngono ango obeba be kan se munya make mbo obeka na echesi ntibrebe na okfa prayer oditwa no me fa prayer me ditwa ndie edi afe ba ko busum miensa nipa se na afri mu fie ho efie ho de oso okọ be yi mu no ne maame nko ana de aka bia me ne me mesika na otwe nko ono ani maame ai wone kun no ai
Simon now so 11 years mbo. Na ma me free mu. Na kwa me na fa so ko no. Na ma me ko we no ka baby. Ti me pode me hu so no nti akire no no kan say e wono. Nti eduro chi no. Eduro ancho na fidie ne yiye no no. Se na eduro achi no no. Na o kan no mu nsem. Ti nsem be no kan ma me. Ndi o kan say na ma me no wono na de no ko bo atena se. Na yesika e shi nyina e wono na yes ade no. Nti onso ase o sika sem. Oh, me na se abeton washi ni nyina. Je wo nsa akwa na baifo. Mo ye bia on fa na nkom Bible. Ne kom Bible bia no wanwane. Wan ka je Roman father, so ko Roman. Se jam ne kom Bible bia no wanwane. Wan kan che father. Be se me ka kire father me de ne kwa na akora na adwane. Bible ye be ko bia no wanwane. Nti hu so baifo na di se ansa de praye ko twa no. Me hu sakora na ye baifo. Ai. E di afi ba kon, me de na kom Bible be ban se na de praye ko twa no. Ne nana ne ye pipe me nana pani ne ye pipe se wo ko Dubai no. No wo se no. Na mba ba ko ka benkuton obi e di ano ni moja. Na me ko ho se oyakora bone ogigi me wofie pa on pasore be yisem an odidi me wofie ho na me de pra me ko e na me ka kire no no na so ono ana yes ade no na wo ye na ade a na me bejeje no na me bufu na me de pra ye bon obo na odi twa no de pra ye bro ni tirim ma mfen twa no ho na me de bro ni tirim so na nim so be ifo na nim so be ifo na me nim so ye be ifo ti na odi twa na unso me de na me nim se me na wo de mbeko na nka wo koso ahwe se ja wo mu a nti odi pra ni twa na di si ansa unso yare ndi pra twa na di na awotwe de na ye o ndi pra twa na chiri na me ntumi nante me ntumi ni di na me hu nsu dwa me na me se me kompa ibonti sofo na bompa ya mam na no se abayo obi abegina wo se wo yo hima na me de pra ya bon ye me de ya na me se ye me nana no se ne me nkopa ne chewo what a word huni valley pa ne chewo oji tum so no a wo hyem na wo chu be yi yale no wenye yale na me nya fe ba akon busu me miensa impata nso waje sofo ka chese fa mpata ko akra na ne se obeji sa mpata to je dia ne dia waje mpa bua miensa entoma fa sika 1.1 uchama kwa dana na pa woda enku laventa na uchama akoko kese yako akoko nso we we na we nso ohunto me kora na odi ne ko school dia enka no ogina one go be ko 2 na asem ba yi nti one day should one factory go be ko JHS na asem ba ndi si ade me pani ko oye me masem si ade oye me masem ni masem ne nam ni basa akro ne nam si ade bi anka na asem pi ade no apen oje mpata na design mame mpata na oji ni buronya no besi na hunto debi de na yewo was akrane se o de mi akọ camp no de na yewo sesi atu de na sesi de me hu dwa me na me ntimi nante nso me sisi me nan nyina me ntimi nante me ti se bibi nso wo me yam bibi daw yam ti se de yin akrane se sunsu ma chechede no mo cha me ato me yam ni nyina one ka kire wo o de sunsu ma chede ato yam no nan na mo yam nyina na no aso jago hunam eno onye sho say manu na apostle many boss they and diabetes pressure ibi na yago ma conta better Ewiase kura ko ihwe mwejem hospital mo say bronin poisa men kom sofo no den ho tie kwa jatum so na yawo sa wono ona ma ho hyehye wo wono ampa jatum uda chidi ato yam na achide na corona battle na battle yam o so wa chechiri ne yo ba na o ba na on fana ma wedwane o ka chenze odine ba Ewiase Mu Nsem zo me ka kire no so wanyi no na on kan chenze no besim ko jemi kumase da bi o wono no se me ko ba bia wo hunti so wa hwehwe a wo hwem what a word huni valley me ko ba bia wo hu nti udi nyina wo hwe man for hwe Ewiase Mu Nsem live o Specials TV na Kings TV no ndo hwe na hwem ene okudu wa pra ma me an kan kire na ne na dwe wawu an kan kire na nti me ka kire mboka so be kire na odwane so ma ene na bese ma wo mfesa mo bo ame na me ho to mo be na ahwe free ho mame me pe mo a me ho beto me ma ho to nti na me baaye nsa ho to nzu kura kwala yo se no nti na ma baaye nti empe odifo bi a o hye no mo ampa ibom na ni osuru ja osuru pia agu akwada no so na eja o mo ni akoya chiri nti sa yo
eno me da se ensem na ne ebobo hu de just grab bontatew ena me transit Pontius Pilate edi nsem nyina boafo mu akwaba dogon na umpom yeah umpom saboko that's ramet kaka de mami kan no yeah ma me kasa achide tortoise dan yam ne ho hyehye no ono so ntimi nante akoda nse wono a dogon unim se nyame yesi se nyame wadom na wo na obatie wasema wuzu ni mbatete na ekuru bekun no yesi se maya na se ukomfo aben dogon akrane ne ma wokeka ni so eni modern Ghana na e wo no eni ma ati sei enkora no e de bawiase no so se bonsamani ate because you say we dey enkora na e ba sei no omo ye very fast so we chiro ma de omo ni tempa saa na sunsum no so akwa say titena na nka mrewa no ye ma mi sei nka na bayi nka kama na nko de tifie boban nko de hwe ne machi say boni bimba but bonsam ye smart ti say won fa de no nkudua mpanyimfo no so biu ko mpanyimfo am say de bre wu nyini a na mse wa ho de no say de wa no hye na mse na ebro na eba fom ti so de dua nkwadan ketenkete ntino won expect say saa de ne besi because o back to a won ne tie 7 years de we dey na de bayi kura kwa kusu akura say me bayi we bayi fo wa dwene maso nti say ta akura we say oyewa obaye wo da be na akura we benyini akura afi no wanya say how many years 18 years mami wanya ham fie say 60 plus da be na 18 years yi obewu na wo ahotaba obaye wo kaso ye wa obaye wa che praye kura anfa nche no na no na Ewiase Mu Nsem so ni wopra why mistake Ewiase de say ade a wa ho odi nru ho no yantwie mu si chinchine ho ne yebeko wa na okukuru na akoto ni patenten ko wan kasa wonim se oba ne yebefo na na ne yebefo woni tua wonim minim se na dwem am se wonim se de yeta kan se praye de am se ya de bone to de vo befo am se de bre wadwodwo no enem se maame ba na dwenim wonim so de praye ne bu na wa bre ne tumi nyina ase because yedim se praye se ya de am se de bre fe kra ne jinja akora no wonim se am se na no kra ne tumi post mortem je se do na dwo akoda no you see akoda no odare do ma dinachi odare so so epanyini but wonim hwe o de praye kotwa no ade enwanwa una na ayo mfumso nka fa chai waje untuma oyo hima o ni ana ha na una na won tete wo ni ade so de sanka itimi jama na chewu but akra na mfa nche because ebi ode chewo ni so aho no ni tunsum no okọ problem nti ese oje sane man tisi yaje untuma yaje ode perfume nyina waje perfume waje perfume je mpaboa miensa waje moku miensa enyina ade aka ho age akokon so asa awie guso woku no wi ana akono ye no woku na wi uwi bi dabi no na onyu bi ya bon kwan ha dwene but afutu kakra nse what a word huni valley se nepa se obenya na ba wo ba nka so for asante de ni bi mani che hu papa no matere wo so no ene gise bi wo ne tete ese ade so otiasi so betam ne ba edna ma obi close marking sa asemasi che me ba oboa wode nkora nyina na dada mo o cheke nkora no we ada de na ekoso de na wudie because on say ene no ese bre maye kwant ne gya nkora no ye gya nkora no sa yato na sawram sabe otu ade so asawram a obi nso fa ese ede ye de opeso ade ye what a word huni valley intimate ene wu ba woni nkwa akoda no hu yiye hwe unim me ba small boy na me nana yaw on said am no na every year be me dey birthday man da when no asema ba ana me yes okay what a word huni valley on ko ne ma me ho kakra na ma me su ko school ntini ma me yes da bia ne odini beja ne yonko bi na wahwe so man na nipa no so ye esumbi a omono against birthday okay omo ni birthday me ba no ko ho no mo ekudi be 3 months and share den ni birthday due na me friend nipa nse me ba ni dey birthday but nipa na ntimi an share dan kan chem se ebia me kwa kototo ne ma ntimi se me send ni ska afi me friend se pese me send this kana ba let's say me friend na me nyano ti dan due na me friend no so I tight wo dwona me de me jama ne kai enwumre na mba mbusa na ya say na birthday no kusi say what's that
birthday ndi me de munya di o na wudi birthday na unko paradise unko bi 3 months akora no di 3 months yetimi a change akora na dwene a brainwashing no you see sanity wa ujja oba kakra bi wani anko no ho ade a bibi ketua bi obi de be chia akora na dwene sese bimba no minim se me birthday sese me kase woni kro be di bi o but because woni ketua no no nche yo ti da me de medi bi de no because ono wonya nuru ba bi nya onko ho no bi no onti mesre enewu ba woni kwa akwara no men to akwara na sawram we aye kan nyina no na ebi aye de akwara no ma wo na but wanti wani anhwe ne yi anane maame ati ase no ne maame anti ne anhwe ne ohun se me kwa adwuma me pentem me fa ha me fa anti akwara no so ko skru so obedi dan so be dan ne nyina aka ho bi ekoba ba ko chini ye nyina no se wa so na ba beda okay nti so hwe ne yi na dachi me na na kan wo se be bia be hwe obe skru amana kwa koduru no dachi ho sika no de be mu odi me na se kosi gbafo na dwenche no asofo asante atranse asofo mu akwaba ya no ya me ne asofo na umpom yankopon adom das ramete ho en fedodo wo fa na dwaru ze ye aso to colors no okay the go on ordinary wagro that's ramete that's my brother guy too. You want to move somewhere Cincinnati was in Nhyira you want to move somewhere Cincinnati no was in Nhyira okay so the Indian namaste no that's ramete asafo ozu maami si akoda ne beifo no vie dunwatwe o de prayer ko twa no okọ na sofo ka chense wo yo hima wo misikati tojo atwako okoya mpaboa akoko perfume muk ni nyina wajibi Ewiase ne honto no chichedia dan yem ne ho hyehye no koda odi ne be Ewiase Mu Nsem so a wadwane ojam kan run away everybody run away ozu unim ba bia me fama sem na fi asofo no ho minima sofo kon mo ye ambo minima sofo kon mo ye omutumi no ntimi bayi no se omutumi no ntimi bayi ne dia minima sofo kon mo ye adenti na wo se obi e bayifo me dia minim tumi nyina de swa ene bayi what a word huni valley na dia wo mu ni agya ensama maame ne beka ofie ena kola ne fa e de kom camp ho no mo de adiliatia no na sofo mua nyame hon konkon wo so yade bayifo baaya wantimi an tutu bayi wantimi amon ho ban ene sofo ben na wo ye koda ndwane ye ogina kwankotu ai hosu pa odwane yesuma sam bible say osuma na sema ne ko ne koye adwuma na ba maami bi ba yesu nchen na ne ba hommone enye ba yi o hommone no den chin ba yi that demon no den chin ba demon the fallen angel ba yi de yankete what a word huni valley enti so manipulate wa eja so wura so dem na say deliver obi na say demon na manipulate na usoni mu enso de kwa ye tia no mane kana no tom enti die enti na sofu mua wantimi antia bayifo ana wantimi anje maami onkopa ne chew na ni problem maame ne prayer born no prayer ne wonsam ya kaguso ansa ne dia bonipa ba wonim ansa na bredi panase ansa na bredi nase so hohumbonia ya ya wes bi tine emfa ntwa be ma no dabi okay ya wes ya kaguso ansa ne dia aka enipa no ba maame ni nimti wonde abufuo na woni mu no ene mande ye de ben e de ye sa de no ba minim se abahai akola ne to atwi sa spiritual group a ehye ha sei na odano no asema si minim se maame no onka na komanto ne yem nyame nti obenya no fa hodi na mmom afutu betu maame ne se empato oso ye wonana se obade ne bejawa mawani enko ne ho esan se ba bia yedu Ewiase mu yi wanhwe ye na obi manade obi frɛ no obi ye na ade bia woni beba honso ne manade a ense so oje kane no na obi fie ba ye nko obi fie dabi minim efie bia maame no na oye jata eno da efie ne kwan no enti maame ne ti ase no de wanyini a owu ofie no no 70 years okay ba maame ne wu ye no ena 45 start say what a word huni valley ene ente sa
enti yɛnhwɛ yɛ ma no yie yɛma yɛ ni nkom ho sakura ne te sakura na agya wonim sɛ bayisam no mu no sakura ne te sa kasa one of the most important thing Ewiase ɛwɔ mu ade ekum nipa na enim enum asɛm ayeka esan say enum asɛm create heaven in our life and enum asɛm create hell in our life enti yɛnhwɛ yɛ kasa eyi medase sofo asante na otene kana agyaman so enso atranse agyaman so makaba agyaman so nambum wasenya kra yɛ da nyankopɔn saboko wende yentiwe menya prokuni bia wi na dwinti ma Philippa buko papa hono tu kunya bi wi hono wenya bracha se ayu tu afili jaman so no mi bia che ga ko de on fani agro na ma da wi kan na so no akwa na so no okor wa che na so na ma me sa na so na to bo ase awie wasa se utiri waka ho na de bayre won de bayre ka ho asramete na ma adu say ufri Germany na ba bedru won't we nyama ton we what a word Huni Valley nanama didi kan ema mi me mano kafra na nase baki kana na obi o se basa na mo utwa brasa na ya na ensem ki kana na edi utwa mo utwa brache ti hun se e menopause ble twaka okay twazwe ti obi a okwan otwabla ede ne faso yibu otwabla na ne kondo so ne be mabeda pa obi twabla o peso ne be mabeda ebi su twabla on pese be makura be ba no ho kura on pe be ma na ne ho tete na ne ho hyehye no pa so hon me chano yewo min ka se honhum eni wiase akoda baako osesa wabome amsema bo anajo what a word Huni Valley na baba wabi wa mekum ni nuanu mema mienu omuso nyina ewu omo mekum dada mu amekan omo nim sankrofo ne miensa nyina sa nipa no ni nuanu mema no mienu no abu no omo bu no awia no to bo manajo what wabome wabome awia ade becha ehe ebekọ na mantini ebu anu muda ho ati mantini ebu a ene ya no no mi ya nuafo beto bituma bu ana awia no ono so bu anajo akola bi ni teacher dia ba bon oti ajanan edugu no so to na otiti no ho oti ajanan no de ajanan emwa samwa no ano na eso no eti wode ma no tititi no ho ba no tititi no na mo no tititi woni ma de kueche no tititi no ho na akola na bon o mu cha akola na ebi ehima abrache ba akokose oba bi pe na ge no de ba yewe no ho o ye kiti ade sa no wa kakaka na boy ekose ne pe afi na joko shade park so oso me share park so ko shana anyi oba me ka se me pani oni oba so wase no gesu kese sawo ba no oyini maame ensem saade e de chen oyini papa no nyam e de chen eno de kro no agihye ni nua bema emowrim ya che ne kwato okọ prisons central yeyi na anu asa police vacancy so asa ko tun super pass asa akọche no sageno eti eyendo krese ebi onuma na yesunsuma de akola ebi onuma ye mono wo ye hima ye obehima hima no what a word Huni Valley wo se ye opani ho becha kunya to obi a edemand se woni nya kunya no na mpanifo ho no de eno je se wo cha himfi na wotwe ho hene a je se wo ye de cha wo media kunya mana yi but de wo tama ke kanu nyime bia okoso no ebia na maame bia na bretwa ne nyima bia hu no wedie mu ne nyima hu no oni so no ne ke se odie kwa akohyesa akoda na bia nam so ebayifo utwa bladu bia sanete okay so iti nyima bu onu mu a enya botre akra de baye kwakoboni ebi ko no nya baye o so okobon okwe o sei meye o sei ebi anu okọ so ebayifo a maame kan kyerɛw baye die obi a tuntum die no
we kekete kura na otimi ha adwen obetima bo okay anadwo do bo anadwo mera se ajamanso lande aw awamato emre bi akoda baako no ebaye oturi ma meja pade ade kwa didi oyade no omofo de e far ti say no oyade ade be chema menese na yasi tu wo hu de kura yasi tu no but bebe bia ne nai sa kura de ejikwa bemma pa so say no ajamanso ye medase ajamanso na watene kana hutie Ewiase Mu Nsem 104.5 FM medidi ajahusu mampo kontonchi abo hia kumana na wakasi bretoba gong jatanini ania ATM ewo Nhyira Ewiase Mu Nsem montente everyday agwan part 1 ninie chewa imo sima ba ko na nso ja akoye masem nti kakaka na afi na fa sabna chewa enche ne de nyina omukoso etie eja hunim Ewiase ye pebei bododo aya ye nsusu Ghana for pebei bo ye nkoye ne mu nyina ye saade no eja hunim he anananom ebi mu ha adwene o ema no ene emema no ebi mu ha adwene se omame ewu kura no entiteye ene kwan ode akwa ne befa so kwa akwa na ni nye dia wode be ya akra no kura no na nko ye kra nko wope minim bebre ebi mu nye o yenti akra na sem akra ne mahama yenti na se ebi kura na na etete no ye besi de hu na ne ya beka ne de de akra ne so betimi abeka ne de enti beibo no eya doso dodo ewo hode but eya doso bibia yesi be ye hwese obi eka ne bankuton yese akra ne de nani aba abese banku no me ka se bi kura hygienic na ankoso ye eda ebi efisisi wo maame na hohoro ne nsa no de ka bankui once na sisi so sane mo ne timi koso e ma ukoto se adwani di a uyam timi hwie direct timi chewu enti bibia ho ane de ase beyie ahoni die wo ho se de ma amikan eda enema bi wo ha ya ne ha adwen anananom ebi mu ha adwene oba na ewu enti akora no kwanya wo befa so a wo betete na ama na be ya wo ba na ono nso awa ma wo no sa kwa na teze wo fa so eda be bo ne dos wo Ghana ha nti esre e wo hode but omuma ye ntu bi ngu na Ghana ye nkɔ yanim be bo na dos enti se obi ni obi aduane o obi nso nyi obi ba enam sa de nti enso first na ente sa upie na do beje obi a oba no odware no ama na duane di better ne sa de ni ho enipa ni suro because okoye na bibi koye oba owasam enti yesre da na force sa de na wo hode but se agi erade di a erade otumi chentumi nyina enti yesre wo omma ye nkoye nim na beibo ne ntumi ngu na ye nkoye nim se de be ya abrabo ye boabo ye yonko ye dododo ye ho enne hia beibo ne de ye be ba no eja beibo asofo ni binu metu be ye nso still be ye nsan ya den ehefa ne koguo enti yesre wo mo asofo no nso omo nya omo dwuma se de nyamede ahye omo nsa na omo susu mo be ye ne yesre wo mo a me ofa se abinachewa ena otine kana me ofa Bishop J1 edune kachem se beye no ewuma hodo yo amparibie komedi hia yani ma jinantwi sobojo kukuri kabiwi edoso papa Hutie Ewiase Mu Nsem 104.5 FM mi twamho basima ikodwa so ba ya toaso ya fami gong challenge Angelike the original we are there. That's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb and I say Aquapan Quafon, many. Prophet Joseph Mensa, when I'm a day Bible Mushim Ghana, I'm a day Bible, I had the Shisha no when I'm the Bagana. A kind of crack, mouth being left and right. Jumaya Sawoye, Bemana and the Bewalan, and Yukuno. And I said, we didn't know Banana and the Bewalan. Ni now buy a bachelor of Prophet Joseph Mensa. A Jumasam Nenko ye, between I, we could have one behind when the bushing, and now whom been in your mamma and Cosso, who buy a Bible and bear feeling now my own. I was some now your problem here, make catch your print. We were Ghana and now approach me now was some eye or diagram. What Tim can't sell it. Only problem while a flu and I say flu, only problem. Just said the war problem on said, just say be a woman, sir. We're traveler. So we're traveler to say be a woman, booming says, see, there mean to me, sir, and your bicy mammy, booming said, be one dear fine. And now you are what they are to act. But so I would hear that you know who traveler
Ewiase Mu ni problem won saa nyama de sisi ade Prophet Joseph Mensah me cancel nyoma bebre mu wo ba Prophet me na mtumi die dro kanipa ma obi a doctor say wo biem wo be ye de kra wo me na mtumi ma ne wo Prophet Joseph Mensah me was akwan no obi wo ha na wo asam na yo problem on ni kunu wo be kom na free be ma na ni na wo ba ye be kire wo Prophet Joseph Mensah Kumasi krom ha me wetin te bo mbola junction etimetim tebu mbola jaje Prophet Joseph me nko na me de Bible ye hwemu umuso bi ye bia wosuasua me wo hwa Adom TV a from 2016 me na me de Bible ye de hwemu de baaye me de akwa Adom TV saa umuso bi mu ye bia ye copy photocopy Kumasi ya me ye dwuma da na benada ko a Accra me wa Masama Stadium Junction Jarvis honde me ye dwuma yawda na me menda Nkoko de Travel Salvation School on so me adwuma the friends kwesi adanko a hwe akira be ye ni o we ni friend akira be yi Psalm 91 enima do okran ba ko we wo kan Psalm 91 go so 7 times wo de obesere be ade wo so me say wo de sra na pani enuma na wo de obi so wani boni ana be yi a wo de on fantra na ga ade we na achi be ye obo asem o ma be kan mo nu asem we a favor oil we ne dia na se wa we adwuma obi wa hankrata asem aye ne den unya sawa yi we bi su a ni problem bi again Psalm 23 wo kan go so 7 times no so the sra say ya wo so ntia na de kakra gu nsem wo de asra wanim no nsam case die ni problem bi again. For Prophet Joseph Mensah telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and at 0504 604122 0504 604122 Prophet Joseph Mensah Makram. Ago, good people of Ghana, here are some safety measures on prevention of coronavirus. 1. Cover your mouth with tissue when you cough or sneeze. Dispose of tissue into a bin immediately you cough into it and wash your hands with soap and running water. Avoid shaking hands and use sanitizers as often as you can. Signs and symptoms of coronavirus include fever, cough, sneezing, and difficulty in breathing. Should you experience any of these, or for more inquiries, please contact 0558 439 868. That's 0558 439 868. Or call 0509 497 700. That's 0509 497 700. Remember to always wash your hands with soap and running water. This message is brought to you by the Ministry of Health, the Ghana Nizabre, ceremony high, Makari, Tragonar, Sekespir, Martola, Marhas, Nula, Kaula, Alafe, Sanibonane, Dabezita, Baba, Kozi, Yamakozi, Ekaro, Amunina Jogo Beauty, 104.5 FM. Midia Jauzu, Mampo Kuntunchi, Abu here, Kumanana, Wakasi Bretoba, Gong, Jataninie, Ania Etiam, our Nhyira FM, Samon Tete Erade, Aquayaduso, Ewiase Mu Nsem, Ewiase Mu Nsem headquarters live, our Spiritus TV, and Afe Kings TV, and live, our multi TV, decoder no so, Hepacho, Oko, YouTuber, Nhyira TV, Okwa Osha, and the SO Tupete, O like it, na Osha, Ma Obian Sunyabi, na Osha. Kosibuafo atrase sansuna me ofase abra chewa en Sofia de produce me ajay oboy me papa workaholic me do if you say ya ensemu a emu odin headquarters ensem baako and 9 yebobo ho e just ndum no e de be fridge m daache e blogger no say tware the ultimate intent so ma bi odi mfie aduasa na echi ofri asim botamu na asema na oka waso otuai bibi daninem bibi taniyem
etwa no ho runabout etwa no ho runabout dia ono ankasa bechem odifo Japan ofia saa difo yi ana onim de oyo onamwa no hu bodamfo monyomonyo crazy abodamu a no wache no wache na no wayi ni baabia wayi baabia wayi wia no wadwa no kama no amanta de foforo ahye owi na buza se fra osan esibi e fra kwa me gon gufri hin santimampon no de ne ko atina ni so wani mfie pete pe na so ma dago no so no Ewiase Mu Nsem so Nhyira 104.5 FM odifo Elijah Oha wano na de Modesta ehyerensa Modesta obeka ya oya akwada bi odi mfie aduoni akire anu ma me na tie odine kosua adepam akwada yi esan kotale no sha abrante bi oto ni mrade ya ne line na fire wani na wo ntafo anu akire no yade a sabe ezie ne adro abeya ne kom wachinchini bia waye bia na enyeye eni di nkomo na otwetwe mu be ka o kan nsema hodo odi ma be free na otwe nsani a doctor fo aye bi asina koma no okwo kese na mfeso ya ne ya the gong kajagum adawusi the gong kajagum natita danko my ears are open to listen to your headphone live on Kings TV and our face Spiritus TV or Multi TV decoder so Ewiase Mu Nsem and somewhere a more ding headquarters asofo asante ha sanso na menu a kosi boafo so atransem of say abrache wa enso ofia the operation me ajei media jawusu mampo kontonji obo hia kumana na wa kasi brechoba kwame gong jatanini part 2 Ewiase Mu Nsem na de to asui odifo japa memo kwaba Ewuraja odifo na mpom tisai Yesu adawroma se moni bia nsifie boni bia nyansi yeda obo ade na se yemfa mpabo tiawa enhyase ye mompae yabanka se no Awurade yeda wase na nwumre de esi aman hodo so de esi wiase nenso ye de eda so gina na so wadom ya ho odi ntumi ona boy ho ban soronko ejadwuma de ehye wonsa mo onum nyamye kese o program so wo Yesu de mu amen odifo mi samo kwaba ye wura bi gente fro japa obisa semo wabisa sem ba mekere wase Japan de metumi aka se obodam ni bia Nyankopon fa me so je no ana odidi ni maame Japa na bakosem no na abodam vie zan aja osumi ntumi nkire vie pe on shatare wajana na igu no ho na me fa no ye ni ye ebo mpae ma no e ma ne ho to no me no ka se oton family ko oton family oton family sinne on mo Japan no on di ni maame na nya ono nko na ni pa ho doso enti me hwa mu wie no na nso tete no oyama tu ana odi din Japan maame se me Japan ana me fae nyame oton family kukuma se ensia me ka se odi fo sha se sen me sha se acha kakra mfezeni na sa tumi ne free de onim eba wadamidi kan hu na me free tafodompom na eba na me du kro from mo se nipa bochenku na me so me ko hwa de kro onim se papa bi a panimu kakra de na beto mi ho no me no ka se o wahinsan a wotifie nipa twahye na me so me ko hwa de kro me ko ya opani bi no gina ho na ne nkoda omachi abodamfo na omu yi won efri utrizi kuka unase ani ombe yiu ombe no madware aso atade foforo wo han dem na ti woni so nam say we dey won na mi camera se mi twa daddy kam hu Japan no odi for sa tumi free Onyankopon tumi wuchire musan de metumi aka ne se Ewiase ankase ya chen Ewiase ehu ana onipa bia no ti wiase a suro Onyankopon na gidi se bibi wo wiase nso empenifo ka asem bi se ni mo ntimi ho a ejete wontuma
akwara ba ku bi a me bɔ mpa ma Nyankopɔn fa me so gye no o kan nsɛm bi a enye yare ya abayi a kame ba ikran ko kame ho ba se emre bi abanchi no nipa dom ncha nhye ba bi sa ekwan Nyankopɔn fa sa di sa tumi ma me so daye ache o asa me kan enye na me so daye no na bodamfo chesi me enti o chesi me na what a one huni valley gina ho na ontumi nya ohwe enti me gina ye no ana me tre me nsa say no enu twahwe ye de me hu ya se ni pre ne ba no so me sole me dwunu ho amanti ase because eni ma dwunu mu say bodam ni bi me ni be hia it take about 3 years that time me ko takwa na me koye bibi kakra afene na master te say me ye bibi me pese me ye bibi kakra nti me ko trek e wotakwa enya sofudie kura de be 3 years o me so sa da be 3 years me ko takwa no na me ye hoho me ko hozo ye me ko na me dakia sum me so na pa me gina table me ho table na me gina nim no yese bodam ni bi free takwa na boss baby ya stadium no no wo free ho na wo ba omo police station ho no mo a filling station ho no mo sa na me gina kwa me se bodam ni bi oduru ho no mo ohwe me din itinyu bebre ohwe me din ana me sa ana ohwe me sa eje usuma semani na bodam ni dia gumi so nyada yeso physical odima chigidi me fa no same afei me hu ya ne se watamade a ode bo timi tiam Jesus no de bo no tu ono mo no sin ka be hu ana san na chi ko ye what a word huni valley afei edimu ana me shi asofu bi ana me ne no statisi etu ana mo nyame mu papa no kire me kwan fa so a ebo mpaye kwan fa so a unim yalefo hia na se hu mfi na ha no a obebo mpaye ama no to kire me no 1994 ana sofo ni wuye ho na me start ya me say me start in my nyame adwuma me start preaching ni ade and one day brekum bodam ni bi me koye program ho me ko kanya me say mo brekum say she wanna check na nua bebre sisi ho no me say bodam ni bi twam and I'm saying no bodam ni a okwedie mitumi fan bom pae ma no a eyenti ehye hom ne hye me so and I'm so me na me bom pae ma no enu ani adom ne hyase menya dream no so da ye it take 3 years ansa me de hyase enya sam ketua o ti se o ka so kan bodam for do aso ya de abetumi aka ho o eja usu edoso onwa ma bom pae ma won edoso onwa nyame agi won edoso na mi o problem kakra e wo adwuma we ho me buta ni say adwuma na nka meye no anka mehu se nka mi hia bodam ni bi kra so na abonti ana awe ho say obehia unua nipa sebe o the self moduane o yidi bola so na no kra sorry about police phone bi kra beti a I dance here say oba bia na o hye gatanim na nsuo to no pa be 9 o'clock na o ye toilet nam gatanim na me fa obey bom pa ma nso te no bi ja me yiska ja no kwan se onko eyo obi anwanwa ona eya reho sem se nipa ya wo na bosome nkron enya bibia ontena bola so enya bibia oni digatam enya bibia sebe onkoto no se wabo ne ma no ewo ba bia wo hyemu a wadane abo a o kɔ ne nche opese opirawo ekwa bebre so na manipa no ekosa atebia num omu hiamoa adwuma nyame de ahye me nkasa no edin eye ho na menam amo ne firi he amo firi ba bia na odifo japa enu ya na ehuhum ade sanse bia ehuhum ade eye sunsumu asem na yene nyina se sunsumu asem ahonhu do atini podime doso pa mo tete won enya asem ketua bonamfo ya Yesu cast demons na mko gupu mi enya asem ketua Mark chapter 5 o se frame edom Mark chapter 5 o se frame edom ahonhu 5000 ati bema bakum enti se o se bia bodam ni bia tamade na se wote ya adum se bodam ni bi de edua bɔ akora bi ko no se nkrofo ka na se na me free bitu kwa me ba me duru nkokɔ
asemi si na me wona me obi hu adwuma bodam ni bi a akɔhyɛ nwuram na ɔbaa bi nyem abosom nwɔtwe na bodam ni no ahia ɔbaa no ɛwɔ nwuram ɔbaa no kɔm de ne ma na ɔkɔpɛ bese abɛtɔn na bodam ni hyia ɔbaa no wɔ nwuram na wagye ɔbaa no se kan akum ɔbaa no apae ne yam ayi akɔla na afiri ne yam atwitwa akɔla na gu da asɛm anoa ɔne maame ne nam ɔbɛtɔ dɔkoro mmiɛnsa a ɔde di maame ne nam nante na kɔkyee no ɛbɛ afie wɔ wabɔdam de na obi sa na yɛ ɔde tuma nyɛ yie ɔde kɔkɔtɔ nyɛ yie emrante no so na kɔgye no de tai share no minua ɔwɔ ahene ɛwɔ US ɔse kwame gong enyumre nsɛm na ɔde yɛ pa sunsum nsɛm na ɔde ɔwɔ ahene moagye enyumre ɛwɔ US one busuafo nyina yɛnto aso sɛ ka to obi abɔdam a agya wusu enya de ketewa o wose bi wanye huhum ade a ebi wɔ no ma na ɛyɛ stretch ana aba no so watɔba ha ohia nneɛma kakra ohia nkomodie ohia rɛkyekyere osanka ɔkɔ nipa ne nkyɛn obetumi aboa no but onya boafo ɔnamua na ɔde asɛe Don Richie and is our videos no more dey kaka no more Facebook live no and YouTube no ɔmo dey anamo hwɛ bi na fe Sports TV na fe Kings TV ɔmo hu dey ɛkɔ so ɔde de saa no asɛe awade bɔne etuma nipa bɔdam asisie kwasiabuo na ni da so sɛ ɔba abɛfra japadeɛ ɔba na ɔntumi anye etima ne sɛe ɔba bi na koma to bɛma bi so ɔde wura nyinaa hyɛ ne mu ɛnam bɛma ne ntina busuafo nyinaa po no odi bɛma n'akyi edu baabi na sɛ bɛma ne yini ma obu ne kwasia pɛ ɛma nipa ne sɛe ya kasema mo hwɛ live on TV no mo sɛ ajapa gyina ha o preach a nipa mienu ɔba ne bɛma we ya bodam te fam we yɛ bɛma na we yɛ ɔba ɔde sashe water egu ɔmo so yi ɔba no o hwɛ ne nsa ɔba no ne nsa na ɛrɛ hosɛm gi kumasi gi ha ya nipa mienu akɔgi nyame fa me so ama nipa no tɔ no ɔde ka wa hyehyɛ ne nsa ma ne nsa nyinaa pro ama hoho na fa so bidom kɔto gi ama doctor yɛ no operation amum twitwa nadeɛ no efiri hɔ no mo me wiara me gya wo kwan enye obi a na sponsor me o nyame tumi a me de adwuma enya ban na asoma me nye ne baby na asoma me odifo na tumi ho asi wo se me adwuma no ye huhum ade a me hu sɛ nipa no uyi na di nsuo ka no na atekɔ oni ahode antumi ana ya obɔ mpa ye bi agya ontumi kura nipa na de oyeye no ma sa sunsum no akutia no wonim de oyeye entra Paul say empenten fansa ntu obi so wonim ho matini mu because we mistake we benya problem no correct menim asofo bebre sofu bi ebe to me program ohun program no eye ne fe wa mompa ya hu se bia so bia na gipta nyame de ama no okoya na okofa bodamfo bi se obom mpa ya ma no bodamfo ne ka kire ne se onyai na oyebosom ye fa ne sanka no ene sofu na wu 3 days ohonhon ye owu ye ajapana ya unhia nkwanhia bia honhu bi ntata ye hunahuna ye ntie osu otua aja usu misia pa spiritual attack no misia but me din konim misia pa yesi bia meka attack ne ba asu me din konim me ye obi ho adwuma anadwono a scorpion eda me dem awura ni ho bibia ni ho no mo anadwo scorpion kese pa scorpion pa kese pa a mi hu bi krada mi hu yan se opie odem ho no mo a onam me fom ho no mo a obefro empa no ne nan no aba bed ne so empa no so be sole ku no e ma no da ho ma de achen who tie Ewiase Mu Nsem 104.5 FM yensemu a emu den headquarters mentwane kakra fe yanto aso ye kodwa so ye ni donko mi kakra Angel Dominion International Church ye odi for Joseph Mensa wona bonifita de nsa gu no so purify sanctify no e ma ne Bible ne nsa foa the Bible as the keys na kan ho enti omodi anfa ho nyina akoda no on twa so ntentem wontu ase ntentem e ba cho eni ye Angel protection oil Psalm 91 and 23 oyidi juma ya chagu bottle no ho tisa ko to ne se ni bottle no ho a me what to pay to na eno de na ye etu owo hyeda empati wo basa na afia busuanum wade mu nsɛm koyi bomodea na siesio na bia aye kama na afa yare krankro ne otuase yefumu na ato a bomodea aboa spiritual attack control kwasi jumasɛm koyi
Omodia kwaje Angel Protection Oil some 91-23 na eniwa kajine mu pa. Me kase 23 no eno favor nkwa se ope adomo bi anim no we so be boa papa bra Nhyira FM security checkpoint hobenya bi no ato and afi asafo market ready haba any opportunity savings and loans di Nhyira mu Germany busa ubra Peter Osei Mensa Germany Frankfurt onya bi no ato ho na afi US Virginia busa ubra Roxon London Mutual CR4 no busa lady and afi Belly Street 91900 Ghent ya boating na offer Isaac ya boating on sabe can be offer boot wonom oba enkran amasamai Stadium Junction Jarvis wonom yawada ene memeda obenya bi no ato and afi Kumasi Etimetin Bola Junction Edwada ena ebena so benya bi na wato Nkoko Trado Salvation School in Chahormo eno kwesi de bia benya bi na wato de na make won say Angel Protection Oil some 91-23 and once on American pusa homa ye 0554477959 0554477959 and 0504604122 0504604122 Power Specialist Herbal Clinic yade bia last stop and ho yade bia coach ko bremai odu ho yetu ase ekwa emabiu hudua be wo yetu ase yensene so se adwuma no mudi e wona so ye yade bia fakọ because mbodi ade bechi yade bia wotu ase deku ekwa emabiu massage ni physiotherapy maybe e wona so ye and no ni herbal powder and a mixture a boost immune system no na say corona bobodi akope bi wate herbal powder and a mixture bagum asojafo hunam duamu no onkomo no aye weak na say aposesa account unya herbal powder and a mixture cough care herbal mixture kuhu ke one na ko bowa ye beka se wonya coronavirus COVID-19 no hebeka se wanya bi ti omodi abowa kuhuku keke omodi akope a cough care herbal mixture a free Power Specialist Herbal Clinic didi so jirika bema obejina so party se ponko krika obejina so se train chiku chaka chio obejina so se mahi yedi twa block no panyan nyina free Power Specialist Herbal Clinic adua ya Malamex ni tonic free Ajumaba fufuo bambala nampotwe na supidia odi atfx ahin na ukọ sa ukọti apia teteminu ajai woni be hro ha ana woni be hete na otimi ahro ha na fifi bone tew afi na odi asesane afa ukobroni baboni akope adua ya Malamex ni tonic na ensiesie na wa bredo woni motoso awie no na wa bawura Power Specialist Restaurant no akodidi good nanum kakra me pacho any so engagement say ye adoring say ye be bodwa bia no I hear duani bia no Power Specialist Restaurant edru weekend a special choose fidie hu kunkunte yes ya de wia na fa kodidi Power Specialist Restaurant Kumasi atonsu fe yase just bro filling station here in hope na me kan eno ni nkomo it was 0244544422 0244544422 na 0200383831 0200383831 Charlie Ginger Liquor ebedu bacho obia jatum no na mrante ketesi ankokrane mrante anankokrane mrewa obia enom Charlie Ginger Liquor anunsu ode koyema ema ene mema yanka se nubra nutani hama ni nubre ni aka bom amex ne kama yadi ewo awo no kakadru aka ho nti enamrimu a smooth pa hangover bia nim nsabia akonom na ano no wonso num wiade ache na wonum so na charge wo wedi anti sakra Charlie Ginger Liquor enano bia nam okoba bia etu apetin bia tonso bia no busa Charlie Ginger Liquor ebetu na na ekodi wodi ne ebo poboni akodi bi wate bebo pa ebacho One a producer here a Kems multi beverage mo ejeso ben Ghana Fire service station hope number ni 0246955678 0246955678 Charlie Ginger Liquor ebetu
Franco Trading Enterprise, home of quality phones and computers. Anatomy ni ibacho phones ni Samsung, Nokia, Itel, Tecno, Infinix, Huawei, Alcatel, STG, Apple. De kwa na ope. Minia de kwa minia sofa santi. Eyira ya menyabi. Ufone yira ya benze menyabi. Kaja nai. Ufone yira ya Phantomi. Ya menyabi. Ipacho buja kwa ati bebo apa sanse ne bia ko ye kwa mgomi funa transmogrify. Esamisa television so your satellite TV, Zenix, Skyward, Asano, de kan bia no aye Franco Trading Nesewo Chrome accessories, hard drive, Transcend, Toshiba, Seagate memory card, pen drive, smart watches, card chargers, phone chargers, all type of phone cases and protectors, power bank, cables, Wi-Fi, modern Bluetooth bibia tutia ewo Franco asuye ye mepacho branches in here Adum Babu Bazaar Nche honwa ufra na ko Ejaba House and the toss me ufra na ko MTN office the toss me ufra na ko YFM office also and 9 Prudential Bank hwari mo Franco e horom na fe Kufo Clinic hwari mo onso Franco ho the chato aye ke o Morocco ufra na ko MTN office ukoto ade o Franco a mepacho ye ma t-shirt fe pa ya branding Franco anopa no ndu kosi awia no mi no pepepe mepacho won na mesni o chan weekend yelo to number where your phone number is Franco Dienero. Push 0245 316969 0245 316969 and 0560 684147 0560 684147. The chat 0501 538602 0501 538602. Franco Trading Enterprise. Phone papa ni computers papa efie bam herbal center edi kwatu yade ase bam herbal center hoda so kosa ho yade your modern medical equipment yade diagnose ni pedua na ho nyina rabasa na ko ye diagnose mo gya so brane me ka se 2019 no amoje abaso body shonkokra bam herbal center se me kan chiro so mo de bra wo ha bia ye tu ase deku ye my dear fans Banse brano sesio nkuda nkase beifo twa so nam beifo bia nkotwa bia so nam wunya du papa ko ban he ba satane mo ate wachi kase wachi bemu sa ko sa achia sa hono sa edai ye be sesio e wo ban he ba center ban no Adam hepatitis sexual weakness be mo ntimi nyina so nko yintu nsem odwae ne nsungu so sami no ne ba no wu adwame obani ko ban he ba center ne nyane no yenta from badako we jao stomach ulcer stroke epilepsy gonorrhea nina yetu ase Oban Herbal Center Kumasi Atonsu Agogo bonese agogo Kumasi Atonsu Agogo government hospital chirope na meken Bomodani oni komo 0244083482 0244083482 na 0272 500012 0272 500012 achamfo ba yari wanyina bedwane ampa Wutie Ewiase Mu Nsem ewo Nhyira 104.5 FM na efe uko Facebook aye Nhyira TV YouTube so aye Nhyira TV na afe Spiritus TV na Kings TV or Multi TV decoder no so nsem egwa paso part 2 na wutie no odifo ajapa bono oche bonamfo a na wayino oyina no mo adware no na dam no nyina ateko no busa sa wote he odoko mabusuafo ye kasa yi ma wo hwe live e wo TV no ma se ba ko tu ayi na wi a ono ankasa twetwe no kama no ho afeyi bodamfo na monte so basa bi kura adwen na nsa yi o adeki tuwe bi wanya monti odisa no abodam e ma ne mema na basa na areho keke areho se ajapa oni buafo bia ono kro ya kagre onyan odisa adwuma no abodamfo mpempem na so yade se ayesunsumu de se hunamu de na areho ajapa me sama akwaba mo de asa to ensa fa na nkomo ya to aso ase abranti otiwe ono no free we na ekrobe so Kumasi ya Kumasi ifa Kumasi mrum lokra ohun so abodam oyi ni wiye no aja ba ko na ti wono akona on ba ko na oti wono ono mate ajapa yanto aso na we ya na enyehu sanse ebi hu onya obe proud ani enya sam ketua come na mfa so mochi won ye bom pa ya ansa ne yakọ
me bom paye ana tumi nyame dia ma me nti no what is say me tre me say obekọ fom okay nyame tumi what is say on say Mark chapter 5 no bodam na Yesu hia no o ye na dwe say oni Yesu be pepre ba Yesu tia no okọ fom eye power adwuma na me ye me ni tumi a me tumi nye ka me jai eja usu nkwan ye de ena no hware e ba ye eskafo odwane enyafo odwane mpanimfo odwane nkole odwane obi esu nkwan ye de aduane ye de tumi bia ni hono mo anya media ma me a menye sa adwuma we da nti say me say wutie Ewiase mu na odi hye na dwene ho aka mbacho onsei dabi onsei nti ya munya o musa na ja usu mo butai bi senya yare ya ba ya migusu meye me butai nyina ne say ebedu bribi no ye nhie nipa bi ti say e was street so because on kwa bro kire nko so bi abodam ne na mabonten sa o na bodam ne aduane ye to no gina ho kan toilet wono ho ne ma bi o prankrofo na nse ya ti bodam bia wo bi sikan bodam bia kumobi ni nyina ni kwasa kobasa minim se e organa mremu se ye ni kwasa e makwan ma bodam fo na ntia bonten na hwan na ebua hwan na ebua mi hia mo apa me buta ye nyina ne se metumi anya ba bi a me dum nyina be ko na ebedu bribi no on a nipa sa asei no on asei no ebedu bribi no na omu nyina e hye nyame animonyam odifo na how be na outashia o sa bodam fo ihu ha mi hia de bebri kwa ebini sai obu ono mo a usia no na bom pai ma ni wi a onam a otumi atake o hom otumi atake o uti wan hwia be nya accident kwanhia pa ene kwanhia de nyame adawuruma na meti ase toda obe wi adwuma no na ya soma hom no otumi take o ba take kwam nyame amoa wa accident banya accident anu oden aye nyame aka menti ase nti ebi wa yetumi toma no nti ebasa sa hom na e control no sembe ne omuka kirewo o ba ji nipa na ko nipa na o ye ne ye adwuma no ana hohom no se kasa kire wo mo enti to da wo hye bode ne otumi pra wo no ohun so be bo ane pe no aka kire no se nipa na o ba no wo anyi kwan anko no so a onyanwo a na se o ya me ne pra wo bo hu te to da obitumi fade ba no matia no na ma je fi se kan na me je fi on sem o tia na obuhwe o ma je fi on sem enti me nkola ne nitan bia no a ye be ko program bobonten no me ma obi an enhia bodan fo mfa ne kwa agite bom pa yansa because I spoil it and woni mu spoil it pa na ne den because we o hie nipa oba wa bo naked be ma wa bo naked na ne be ma da so no na bonten de eye bibi na ekoso ajapan musa na maka hu bi sanse maka hu nkoda no na me ma nko a na maka hu se omo am no mo na mo na mema na nti se oba nso abodama ya ye den me ye ne ho adwuma mema na ye me de ntuma kana sene me bom pa ma ni wi a ono atumi dware se ntare na me de be hye no ni nyina wa nkasa botom ni nyina toda be timi hye o ba bi sabe wanim na wa bodam so onyini ye so twabra na wa hye ntale bebre wono ho no wasan so aye bra be 10 years 20 years a wonwale eja uso anka se say serious oba bu ni nsa pa be 10 years 20 years onwale na wa hye ntale atata so a toilet sa ka ho o sa adun so gum nyina won ho to mo awurade adom nti o mo nso tete o mo a asema ne o mo ka kirewo ye de nyame ase obi sa he na me giran he na me wo yi obi sa no bo no bi sa ni wi o timbo ni krom di ami nim de ntia me ba ha ba ko bi am de ne kwa ne maame ono nko a ba ko de mankasim na me de ne koye me ya me de ne ko mankasim fi o nyina atompan obi enu betumi abo ntimi ana me high dancing room na me de ma no ana watim ana me mane kakra so mfanto ma agya usu okodu mankasim nne na obi ankyere wo se maame we ana we naked wabodam no a odu mankasim hotel be fana Angola hotel maame kase no ana na kase no anya kase no okay won hwehwe me wi am de ne koy me high dan ma no single room ma no because Paul said toda obi bana boa no ho mfamu a awode wo ho a boa no ho na mfamu this I can say for some joke then I'll na he na na then okodi yakopon onhia yemna no so na what fiansi a otoni ma nke onsem pi kana so yemna no so ye besa atraso ese atraso na emwanso obi mu ajapa na sa abodanfo na montesi o mo nseye na ye mu awon me mpa ebo nyina no se menya moa na ebedu brebedu ye nhie nipa bi tisei ajapa me nkoma ho di so yenya nkoma nkoda na ase besa to ensa afra nti fa na bodo yo me 0244 277 109 0244 277 109 Tisubio 0244 277 109 Tisubio 0244 277
109. Me da CP Japan say to nsafra oje yoso. They say corona no agi baby anti o home so. Dem obi ndi shebi ense ye no na monte so basa. Amodi anfa Japan because me gira say ye ko hwe no. O me hwe na o mu hu no. Sa na en ko say obodam na akota somre na about waje lances. Ya no kure. Ana culture center. So waje boda ana zoo. Waje demu lances. Sane amutaka. Onya no kure. So say obodam say pe na akota somre na about zoo and say culture center no ano. Na say we yale ne ngobio. Waje la nya no kure. Enya ho ana mi share branch bi wa. Nyame afam say na wotifie. Ofri wanchi na beda around about wo. Ana wotifie me na te. Enya yare abayi ayen person ni pado kam ne bae. Mate Japan. Nyankopon hia. Ebedi nkomo be sa tensafo na fe ya pemre ne ababa nsenum ye. Nyankopon hia pa. Because ne bo my Ghana. All right, who tell Ewiase Mu Nsem 104.5 FM and some 9 say training na free o. Na me tell me producer say Pontius Pilot ne ababa nsem num. Boafo. Ye. Onse ho adwuru. Onse ho adwuru. Bodamfo. Bodani no. Ene o adwuma e mumu. Adwuma de obi e. Because say and the atoro so person sabodam for ya de dia ene onkoje land Ajapa ebedi nkomo because unim abodam for gu Ghana dos na minim on say yen hwe ne ma bi nsu yie because ene mi yen jini penni sawo ne nyini penni bebre nyanwanwa menkase wono na yesa but ene nipa nye ye betima yi bodani hu ni trinwi ayi na yase niema edi akwa nyankama de ene nipa nye nipa bitima fa kwampi so edi aye niema wani na wadwe so oboa bat no neku na bodamfo minim akwa bi obrekum minim ache asebe ebro 10 years inti minim say ono de a mintimi nchire akwa bi basa ba akwa bi su dam obrekum but one de nkra de afekra ne boy ojinja akra afe no bo dam ne mo afe no otimi nante ko doma hinkruba de timi nante sa wa bodam no kra afe de wasem akwa mi ko hu no to fa mekra imo pa o no bier mi se wase okrofro you see entira ena meka no entira meka se menka se wo ade na wo ye nenye but ye o ye bibia no adwene hu mienu ane no kra we si aye kan nye ono nko ebi obi nsu namba bi ono so o sa bodam fo ya de bekum die sei omo yire no ni tirinyu na e basa na ne omo ji ni nyina na ade ba kon nipa ne ya na makoma like wo ye na ha me because yes obi abodam na abesa ne yare a omo mokoto deto sa kamel num sa ne manema na ibutu no na omo yire na wo hwie gu nipa ne hwenim you see na nipa ne kam was munye ne nipa ne kam afa owie obusa akwa ne se na akwa ne se ye na waso akwa no ho ato na oh na se bodan ni de o hia na bodam san se te sen a obeka cho se ye ewi a kira fa de akwa na bodam kra otumi na ti kobre do man ko na wasaba waso na dubone nti ye be se no no ya me se no se nyame ampa ana bi asoma no dia onhwe no onye ne nemum ebi nso be fa kwati kwan nso omo nso ye the same thing na bi omo nso nim de omo de omo pe obeyi ne ho eyi ne wo adwen so obu no mawro de ye obewi achi no no de ye ne nyankama de wo kwa so nti eja na dwuma na wafa na de me unim se wote wo kra no eduru ebi na me mpese mebe no ale ozuro ebi na ayam say life ese body ni tia na bi o ne so mu on because adwuma na wa nse be ya tantane very pantino nyame nhia no na emum no onfa akoma panye okay me da se na onfa adwen bi antachi menia gosibuafo na atene nka no so for sante azo obia wa chade nyame de ma no makase ya sase so ye ba yi ofaje ti hoyi na chade wo no mu ntimi nkofa kosibuafo de wo no ntimi nkofa me de wo ntimi nkofa ba ye problem ba kwa before ye woni se ye bo PhD e won krofa abrabo so pull him down ajawti before abrabo ye bo PhD e won krofo nyuma omo yeso pull him down PhD yeah ede that is why am I nkoso abrabo mu because the minua software eye no ono no calling anane frɛ eno no enye me frɛ enti de me metimi ayen sɛ urade moa no oma na hoodene oma ne nyansa
omani nimdie entiase ni hunumu de nya pa no hunumu na onfa nto aso nya adwuma no esanse nya kwa sometimes it be bomb pa yem obi within a twinkling of eye na wa tim say niam yekoso o wedim no enya easy but Paul say okuyenda nanso yengu ndi nyankopon wonhyira no Gracias. What a word huni. So for something Yankopon onsha onso. Ajamanso. Adwuma na branteni and you. Nanso kwan bi anipa bi nam so a omodinam kuremu. Kose badamfo adwuma no enya de da fomu. Ai se obi a oyare a obi gigiska, asa kwa bako bo hono chi. Odobi osakora yale. Asokwa osenensa obia manwe pebe skasi udu asokwa mo honuma woto ogiska ho itiko fo bi ne da kwatra baabi ese giska de amako dan ono so giska iti kwa nipa bi faso no eye we efru aka se omu esa bodafo ya na kora ni wiase sama ba ko okwachi akwa ba ko to asane ade okodwale no ana oyi ni 3% o masane ale wi uya ni banasa we ni 3% ko asane ale wi and for the bisha kwani on the adam got faso ni ka ko nyaro dia hunu no bebrebe ba ko se ayi leba wono ba chomu guor ni ayi force e bompa we sudim e tutu ya lera mu ho ataw di part wa atakwa bi e botre no akwa tinka akwa bibia o fe no mfi obadia no bodio no say ya no ni wo between the dead okoso friend na no make say emuda ho okay eti adini to kwata sana mo to ayisi tu kan kosisan owie ye afebe wiase akwaso wasom ya lenya adwale wo mo owie na ankasiaga memo de so akaso de ato no ho se o san ya de na so pese o ja bodan fo de keye bodan fo assistant edin ni emema na hode ma ne fanye ndemo enya ni modwa beko bi yankwa ne kwa mi de me pene se ko betimi asan efo yare okay ndemo se obe adwe se me pese me ma me sa mu nya yare ye hu bodan me bia wo kuruma na yesu kristo tam kra na bodan fo de wiase wo na beto sa wo senka ya sempa kila sempa na yesu kristo utu konya yesu je ne se twum yesu je bodan fo na montin se mutu empre obi ebi to bi monna ande de aya de ho nko bom ya yum ayi akowe se meri bobom no bo me fe ne bobom no uzo wu ana ko bako anto basa no yisi ne ja hye ne nsem anto basa ti wo kam na ko sisan o ja se etikadiri de eye so masa bodan fo yare kayami mana hwande man tibisa bodan fo ne yare okay nemo sa de so we se no anya de da fom as yesu kristo yebeku no ano de ne wasa jaka betimi a kaman empire free me so mate cause na emu se ehwe na eba na no de mate wasa ja open anya ho de jwande we no se wala dwe se obekọ de akaye okay nemo adwande de Ajumandi aso obre me da se ejama nso na atene kan wuti Ewiase Mu Nsem wo Nhyira 104.5 FM ne se na huhum nsem kwa huhum sema anu den headquarters minia akukwa was antimampon over live was Spiritus TV and afi Kings TV ya modiana afi yemfa roke room simadu e ko roke aso ye one de 442 Jellicure 442 and afi V any event capsules na afi pakum de ba jaso ama memane emano agina brane panya sem ketwa ko yo pakum poki crowd na team keja abanika se mwakwaba na umpum dizai ida obode na se enu ahodo abudwaso de ntine se ne fata se yaji crooked yatum ne enum bi ne gina na so microphone ya odia yo Eja yebema woni watifu nyina adwo enanumre yi se ne okaye no ye ka abibiduro pa dia di tuyad wase a na efri Rock Clinic Limited asoye na Rock Clinic Limited no Rock Clinic Limited no yasoye no yo Kumasi Alaba udu Kumasi Alaba oso o hwehwe pani sika
yɛne pani sika efie no ana edi nhwɛne mu na da no yɛba yɛka sɛ awieye bredie opa yaresabia yɛde abibiduro tu yade ase a ɛyɛ rocker na mesrɛw ɛbra yɛbɛka sɛ yɛ number ni ebia ɛka bibi na wonte ase opɛsi yɛkyerɛkyerɛ mu a obetumi afrɛ yɛn ɛwɔ 0248 88 50 40 0248 88 50 40 na sabrede meja kasamu ama Dr. Tete au free enkrayaba na de ɛwɔ hɔ no wɔde ama yɛtiefo mrepam no so no yeso yɛbaba abiwram meda ase yɛde nkyia soronko so bɛma yɛtiefo nyina abiom this is the third time ama bɛpie efidua yi mu ɛnɛ ama ne bɔ tietietia ɛma nyina nim sɛ dachimbi no ombetwa mra a omumbu womsa biom but it's unfortunate say member bebre enimu say yade bi eda woni mu se upewu umpewu ebehia wo tinie se upewu umpewu sa yade no ebehia wo yare ben na ye ka ho asem ye wo bibi e wo bema mu a ye friend say testosterone enu boa ema o produce u sperm de toso mienu e ye prolactin se sa homo mienu we pejana bakun befe mu anda ne eye oni se ebema dihydrotestosterone akosro sa dihydrotestosterone se umpewu bema o prostate gland no ayekese enti ahanmu emfa ho se umpe oba ananse oni oba enhyada de na ekire wo hanmu ni se udu mpanyifie so efi 50 ekono sa yade we ebeto na no na mpese oti ho ase na ubuabua ho ehia sa yade ansana aye too late me kanfo ven capsules rockefo aye ediaba edwaso no mawo se bre ya me ka say bo modian se obenya 5 packs pe fa anan anopa mienu awia enwumre wa fa anan udi 3 days ebenu 1 pack unum 1 pack ni wia to asona no 5 no edidi so no ebe fa 15 days na udi awi ubehu ni se de na ojunso etie emre bi atwe mu no asesa bomodian se udi wani be kire ye hospital na ewo Alaba no na doctor de ubefa laboratory examination mu na afi ya hwehwe u prostate ni kese eyo afi ya tro ndodo a onum abeboa ama sa yade no etimi akọ dihydrotestosterone si umpewu no ebeboa ama o prostate no ayekese sa do ya meka ho asem yi oba so etimi enum oba any prostate adenti na oba etimi enum oba ewo dwunsotwa be ma so wo dwutsotwa de na urina bladder no adenti ena na sa yade no etimi koka no ye wo hunam miensa e form sa dwunsotwa no mucus no any submucosa no ena visceral muscles no sa na ma miensa we ena na form hunam kuta dwunso mpa ocho wo de na ewo mu ni se emmowa enya kwan ekotrasa hunam miensa iso a se de tie bia no ojunso no ehun beba asem eniti se junso eye junso twane ma de na eba ni se obepentem asa oba no obebe intem se ukakɔhwe nsuo no agu esan se de wo se okuta junso no ema aye visceral muscle no waja na adwuma ayo enti intentem so no abrebia no utumika ansa na wadwunso me kanfo ye nru a ye friends vein capsules no ama oba nso a owo junso intentem ewo ne hunamu anase said no ojunso no enye sana na hunu da mpa ocho wedru vein capsules unya no a to 4 packets emame anopa anan ewia mienu enwumre anan odi 12 days ebenum sa 4 packets ewie obehu sakrai se aba tumeka eko clinic hono na yemfa unfa yan laboratory examination mu ebe hu emwa no dodo na afi ya kire enu a unum a ebetimi aboa emasa mmo waye etimi ayiwom ede efri ho no mu bema said the tie bia sa onya prostate enlargement a account ema u erection ebafem me kanfo edro ba kumpa rock fo de badwa so e friend say pacum capsules no ede amount enti emra na wo fa vein capsules no ema we mfri say wo erectile dysfunction and now say wo short distance the next friend say premature ejaculation and now wo low sperm count where do I was say ope e kira kwan eye
Pacum capsules onya saa edro we a ebetimi aboa ama saa yade yi a your friend say premature ejaculation and as de na your friend say short distance no eno so ebe yi no e de afri ho no e de amount dodo say na onya ebetimi aboa to 4 packs na traso emfama me unya ska ento 4 ni nyina bo modi ase ansa na ba ko besa no na wasa anya ba ko asye anan mu kakran no wanu manano by the time we be 4 packs no obehu se bibia akọ eyie Jenike 442 ewo edwa so a yedi ma won mu a omubu womsa womunya problem ewo won ayase anase won sisi anase won kotodwemu ya ono se ehye ase anase wewie anase mra na obu nsa no ena na onya sa problem na mpawcho wedru eye Jenike 442 bomodi anse usa ebeka Jenike 442 anajo na akwakoda no num anan na dichi anajo no anan de toso miensa no num yenu no ubehu se eya obi na ofem no eba fem to asona num se dro ikosi se obehu se ya no efi okra edi amaw eja kasa mu edi ama onuaba Esther no wato aso edi ama na Dr. Tete Akano say oba wo menstrual problem ukonfitire ubunsa na wayase ye wo ya entimi emmeye unhuna mane wotiatie mu a wadro ene Jenike 442 wonuma eboa pa titiri ne ema na omubu omunsa emmeye no mayase ewe wo mu no entimi meya ubonse emoja na ebobo toa bi se cloth eti ubonse wo mu ana bunsa bonse na ebi yibahuro te se bia wanyinse na ade no ese no unya Jenike 442 ade akamu de hyenchen de wo babia eni nyina ebenane no na aba na fe awudi no maye free na nkosua no nso aye kama usisi ye wo ya onum Jenike 442 menu aba ebeboa wo ama sisi ne mu adwo empo boso me so na sa wa yi ni ba nyo date kra na abeka ya bo se eba bokọ obeti ase bibi age edi egu hu na e kire wo se aba se eye Pacum capsules se eye Jenike 442 eno bia rocket for ye dia ba ven capsules no woko eye pharmacy shop drugstore chemical shop be bia yitonro bia no bi ewo ho a won se beka bi Jenike plus nso ho be bo on man na tinka ewu infections atane so ache eninti what treat infections na wie no atenka na yira eni ho no mu biem nom Jenike plus no na enku Kenya atenka no na enfamre basa no a perfect woman kama rocket Kumasi hasa wopanya yewo Alaba yani sika dan no opposite anase division mu na wo konkran so a yewo Adenta Panta Junction ho na behu yen your number no 0248 88 50 40 0248 88 50 40 bomodi ase obefre number no de amaye echina clinic be yedwuma na enti abusiafo abra ye ya no AC no na de ye catch mu nyina ne se enuro ya ye kan ho asem ven capsules Pacum capsules ana afi Jenike 442 no bomode anse wode wani be share drugstore herbal shop bia mu na wakope enuro bi atododo ne de ye wo Kumase Alaba udu Alaba also pepani na ye friend siko sika ye ne pani siko sika fi no ane di enhwene mu ahoso ayare sabia enti echina nyame ya aduma obi biara yade ne wudi asie se prostate ho asema doctor kan no junsu mu yade ne de kan doctor kan ne nyina no so oba ho a ye wa ba fumfidi a ye de behwehwe ni paduanim na ye hu ba bi o haw no ewo na afi ye de aduo no so ayeden ama wo aka ho tie to nsafro bi biara se chinafo ni kire Kumase Alaba udodu apa o so pesiko sika efie no ye no ane di enhwene mu number ni bi me 0248 88 50 40 0248 88 50 40 tie beda mu nyina amase na ya ma mu nyina so monitie that's ramete that's ne be share atua en common so tie Ewiase Mu Nsem 104.5 FM live on Spiritus TV and afa Kings TV our multi TV decoder no so oko WhatsApp Facebook Nhyira TV YouTube and so Nhyira TV media jawusu mampo kuntunchi abo here kumana na wakasi Bretoba Kwame Gonga
Menia kosi boafo wasanso na osofo Asante enso atranse me ofa se abranche wa timachipe na fe producer Ajay enso bo mechi dom ya ensemo emodin headquarters obetimi ahwebi na odiatumfo. Hello Ajawusu, I'm watching you live on Spiritus TV inside Crow from CPC Akoko Asensemania so chia ne dofo na damfo abena sahina wo team. All right. Yento de kakra na fe yemfa patrin to aso enche yensa be kan fa Bishop JYD anso natwa Bishop Baba Bishop Baba ha ihu na cho ye montani enko Bishop JYD for Elijah ha only the Modesta ekọ na Modesta no to say eno so be diagnose yenko we ye Ahmadia Homeopathic Clinic wo to on sap for sebra wo mo obuadi kumase he ya na ade a ede ne sese no won hihia wode aba no efe papa bibia de na kwemu wasi wo mo bo no watete ne so hwihwihwi wo ye adwuma free dwada ekosi efiada na sese no wo chese bibia oba be no obi asika mo giwe 30 Ghana cedis 30 Ghana cedis pe na Saturday Friday sika obaji wo no ye 20 Ghana cedis na sa 30 Ghana cedis ya ye ka ho asemi no ubi bia hyembi ukohu doctor ye ba mu aduro bibia obeso ye dua ne nyina no wo mo ju sai sika kitwa we ya umpodie na ope yade ahodo mo sane bia low sperm count na afa nam yade koko anase obema wonwo enam yade bia hotutuo malaria typhoid anase diabetes hypertension menstrual pain anase menstrual disorders munyina osemumra ene honam ni sawansa wa bia wo duro kitikiti bi wono de ma na awe boa uti power sa de bo na nyina na ekọ na bibia kama ede amawo na ade a ede se na me kan no wo kyerese bibi obeye obia no wo juice kakitwa we ya say ye yare oba bema bibia no for dikire eye Ahmadia Homeopathic Clinic omo body junction na obetimi afrem panyimfo ede afa 0244 486225 0244 486225 na woni wono atwetwe enkomo ohwe omachi kwan atere mekan no omo ewo Ahmadia Homeopathic Clinic womo ewo body junction hono mo a womo esan ne Kumase Ken Ewiase senior high no ana say senior high school no ana edi enhwene mu ana say omo ben ho epe ko na yare ne teseden obetu ase Alaska Star Enterprise wo makwa kofa wallpapers papa dia Ghana's #1 so distributors of quality and the original wallpapers wo maso ye ana odia babegu it is up wallpapers dia ho na so do ani kire amanfo ko tufiri aso ye na akoton na agye mfaso e de egu ombotom it is wo pe papa dia atudie amanfo ko tufiri no ana baby poti ho na egu no dia na akọ Alaska Star Enterprise television for FM stations and afi pub ahodo mu nyina banking halls ne sorry restaurant hotels any afim oba be wallpapers ni bi enso e dia man wo mo aso ye e Kumase adum wo ne Boss FM and de hwe ni mo be Prudential Plaza 0554 114878 0554 114878 na one woman atwetwen kom Alaska Star Enterprise headquarters of quality and affordable wallpapers. Rocker Clinic what woman katisi ya woman de rocker enro papa edia babe Ghana ase agye amanfo ebi ni vein capsules vi ani ebe kokra junso ya de bia obi oda na joba junso insusu anom na de mun kra ketu abi obi so junso na junso na poso obi so junso age so fenese feose ni nyina basa unya vein capsules vi ani ni nyina ebe ko yo se mpacho junso na feose obi so junso na gu cha so ni mu achese be ma no problem abam bomodina no numbi vein capsules ebe yo hu yie na enu achi be ma benum oba benum na esiesie mo wonum aba enan anopa nenu awia enan anwumre 424 enu anu no na pakum susu odwaso de be ma bonse team na fe bibia ye be ma odura ankasa enu no kwala ba oni sika fie de nhwe animu aboabo station ho a wo number no 0244 183230 0244 183 230 na woni wono atwetwe nkomo agbeve heba wo maso nam doadre wo mo na akwakofa mona soap e de ba unya bia ebebo honam ni sawansawa anase obi asebe honam kankan honam kankan yese de wo boa oboa befa na sase wi ya so bomode na kopa bi eye mona soap na fadwaredware honam kankan nyina be firo mona cream eno so bebo honam bon wo motwem ba bia wo hye mpabo aboa urugu won ma na kramatim be kon ho na
adaya ushu hu nkrama ekwo hu ombe presa obati na tizo ushu nkrama na che o mare bomadi ana kopa bi na emo monocream ebedi wakagiremu oba na sebe mansan kebi na ma hunam dia na enye fe agbave fever na afi en yede ko eye malaria ebetu malaria na firi ni peduam kra agbave tonic en so menstrual pains ana so ba o mense sezisu yi afi unya ne achina na etwa obi so ane de nkra de makra wa ese be ma no nam hodom bomode ane kope agbave tonic na mo agbave bam honam ba bia ye oye bia abu atwe toso ni nyina be kansie ni kama be bia kama agbave hospital o hwe mo chi kwan ya diabetes hypertension stomach ulcer and typhoid honam ni tsawansawa koko ene prostate ene be ma na enye adwuma ye bo waten kanso ateko wadwene no sisi na sen intimi nkaka ne maye wo ye adwuma 24/7 omo agbave hospital yi omo kujachi wane kwa mwa himfie ne di hwe animu anaso be free 0550677681 0550677681 now no mo akasa Charistic Ventures na de Zahara mixture and Zahara G capsules diaba enam yade bia obema mu junwi obem ka odwe momodi an kopɛ Zahara mixture and Zahara G capsules bi nanon na bibia enkoso kama emfa emma no makwa kofa Zahara man capsules di ma bema yetwiche ma no o wi bi sa na onunum bia awurade wankasa bejo ebusa na kofie je obu so ba obu se boyi ndimo eden papa ukọ heba pharmacy bi 0246 34333 4 mama msi subi 0248 mo number ni yo na pepo 0246 348 334 aha 0246 348 334 number no wache oya papa we ye challenge njale kwa opensa papa no mo amepa cho nunumbe Charlie ema no mema na Obama unumbi na minum se no oba so numbi na masie ho no ma ne ejai utimi say yes mo trade no mo tibidi na ba mpam adwuma so dia extra he wale oba tenka koso na so be man utimi dwam na afi oba na ni age na so ni age abade bebregu ni nyina nwimu no ntia bomode na ko challenge njale ko ensa papa no nie na nunumbi na tadwe ene akakaduro ensa de omo di card buy Kems Malt Beverages Limited wo masoye wo hwe bia na pendoso pu ana akọ eye adweso wo Bengana Fire Service Station honmo ana so be frɛ 0246955678 0246955678 na no mo akasa Dominion Herbal Powder abedwa so me pa chose say o Colora Corolla na Corona man na Corona year emu ha na ewe enti obia so obobo no homode no abo ho ban Copper Dominion Herbal Powder eno e boost immune system into Corona to Corolla oba obo obedo na chese body na soja for na isi Manchester boso boa omuntimi uda ebebo mu nyina togo Copper Dominion Herbal Powder diabetes stroke prostate afi hunam yo ya anasa spinal cord no emu kitaya ya bomodi na kopebi na mani pedua na hodi immune system immune booster dia badwaso eno no upebi ato akumase Mr. Eba AAB Pharmacy Adjoso Roundabout and afi Master Red Heba or Asaf Market afi APV's Pharmacy Otafo afi Top High Heba Enterprise Atonsu S-Line Junction and afi ANC NASA Cosmetics omo appear do be KUST no bo asenso adum wo wim Heba Center ubenya biato afi Asante Mampon Sewa Heba honso buso 0209 949215 0209949215 na woni wono atwetwe enkomo Sofo Asante Herbal Center ana mduodru ehwa ana Sofo Asante die enisa abusia yade ya ewiase amama nkama se nyina afdia yade enti uko Osofo Asante Heba eniema behu nyina tu se natural bibidro ode ma na sankwa na chese frufie ufiefo na peso mukunwo enokro wa ani otimi hu na Osofo Asante me kanche say diabetes stroke hepatitis ulcer kidney ene gonorrhea man bo gonorrhea dokro amana japade obua odware odi boss wa na enkoye bomade na Osofo Asante obamu odra my friend Kajom na Kajom ti bom ene ujai na bibia kama na say nro nyina na wode abadwa so a chese ukọ herbal shops ahodo mu a ubetimenya biato na tie ne say Osofo Asante say wakofa we dey mias so far than the mias Mias Herbal Balm
na saa mias heba bab no na adwuma ye ne se obi ahonam nyina ye ya watra se ja usu tra sana nsisi oduru fia ne yiri so no se akosua mi sisi bomodia na kopa mias edina de mias heba bam onya bia ebebo se twi na ma hu na madwo se foboto wa bam ukunu fa massage no obeda ma ho atop papa na upebiata na uko Sofo Asante Herbal Clinic eno ewo culture center kukwase okay na uko pharmacy shops ahodo nso abenye biato ana so ben Nhyira FM security checkpoint also ehonso ebi wo free 0550 439 920 0550 439 920 now ne wo mo akasa twetwe enkommo ade wo ho ne say we eye International Power Praise Chapel also for danon your friend Prophet Kingsley Jemfi dodo na bottom brand say power man na ene say power man nya power kaka keke nyano tumi wo mu ankasa na sabra kasa spirit your friend saying Against TV demo life achese wo call no atu say yes papa o kwa nanim papa ene say abusua wo de oyere nwanwaso ne niam pia badwa so ko pa bi na abusua fo corona abai kra ofiefo ahwe ombeto bi amanso ka unko brochiri wona brochiri ni bi anhia nso ombeto bi ama abai fo ne adwen ko na prophet enfa bible enhwe mu bible no kwafo enko benku na nifa corona menya bi na menya bi bifiefo pamia na empam akonto bibia wo ye bia no enfa bible enhwe mu oye no so na branch na bepebi na entu baye ekira baye abaifo suru ankasa na papa yi etena se oba Nhyira FM ha no ukuada bia no woye counseling e na so ye wo eye Mampontin Government Hospital no echi hono mo ana papa etena se entibishe wada bomodi akọ na omwo na wabrabom woniema mu odwuma mu no niema nyina enkoye emfama obetima frɛ Prophet Kingsley Jemfi Powerman number A0500 550-222 0500-550-222 and I say 0556-949087 0556-949087 now the prophet atwetwe nkomo Fast Natural Clinic Womada Roma woman a day a dear friend say a fast call herbal bitters a dear ba and no winya bisa na wono no fast call no ebebo ma koko adwane tentente na otwe pe na koko no etwafuru ni peduamu na edroba ko dear ba no say friend no a farmer herbal mixture and no so ye adwuma papa malaria chewa unum bia 30 minutes pe na mfi fresh aseto una akro no ko badwuma ahode aba upe bia eja market trotro station medoma ma mesewa so obenya bi anaso bowura eye information center be what for there on so obenya bia to Fast Natural Clinic o maso ye on so abuso 0243 617692 0243 617692 na no akasa boame spiritual cream e wo dwaso boame tiedi ni ye boame spiritual cream we sunsumu ade na ye kanesa no na ene say we opanyiche ya wo boame heba and spiritual center and we this boame spiritual cream e dia ba na ene say we the boame favor e dia ba boame je aware cream boameji aware cream odiaba ana afi boame spiritual cream eno so odiaba na de ho ne se boame favor cream no eno de wa wutia wan kasa wuti say yes promise and favor bibia e so nsaka bia na se ba na boameji aware no eno so de wa hwe aware a oba unya kakra na afi wadi obeka wa gen sa na afi wodi tea bread no pam sa na de afam sa wa kadwom awurade ene ukruboa ba bia obi a obeba obi antimi nyi ukru mfiri nsem na boame spiritual cream no eno susu ewo hono ma eno susu so peso ton ade ye nto niema pese koyi ntententem a eno susu hia bi kuma setano so apatrapa junction taxi station ubenya bi Nhyira FM security checkpoint ubenya bi ana be free 0240 6133 71 0240 613371 na no won mo akasa we ye palogo bites ensa abadwaso eno no na palogo bitters ya make you know wunya bia ebebo papa akọ na ewom na yin yema dia frafoti wunya bia emanipedua na hodi bon no mawutu say yes no awoso kakra na fotu say yes na ehwam na it tastes good ma hangover enu achi esama be ma extra ewale extra power emu appetite ma activity na baby abukobi anso no ebi ewo hono na ebi wasahye mu ebi nso wo bottom enti bibia me pa chokopa bi palogo bitters
ɛyɛ nsa so here drinking sport ahodo ne hotels restaurant munyina mo nkɔda mo nkonko pebi obetima frɛ mpanyimfo do so promo a ɛyɛ 0244 620 294 0244 620 294 and 0208 183 018 0208 183 018 na woni mpanyimfo atwetwe nkomo na nekrakra mu no give us scientific herbal clinic womada roma say no wose men kan cho se dompe mu bu a busuani bi dompe bu a mesew men ko jeje no na no fo akofa o haba ana da bi ye betecha ma na is straight obe nan say the first no ote no a ye ma no trekota bia ne pa cho ne say wachi dompe hunam ba bi na abu ana say kase no nan ukon ba bia dompe madwuma ote ne say na any say eya hututuo pa na eha wa wose no nyina fa bra bedan wo mo na bibia enkoso kama give us scientific herbal clinic wo ma so ye me pa cho wo mo de ne ho kwada so na Oben Christian Service University College ho no mo a wo number no 0243 038 482 0243 082 08 Mr. Obamintu Subio nkafra 0243 038482 0243 038482 na wone give us scientific herbal clinic for mpanyimfo montwetwe nkomo ne bale do mpema dwuma dia otini si Aja usija gwong kajagum na tita danko my ears are open to listen to your headphone. Kusibu afo medase nyakopo ensha sa ode donkomino odi yakogu enche yebetu aso ewonsha 104.5 FM Ewiase Mu Nsem so odi for Elijah ha one the modesta call yentu nsa mfra na fe yenini nkomo na mo fa senso nso ekodoma okoto aduane anajo okosia sunsu bi no nso ha se senasem no odago no so de no hu ye nyame yedma next week odi modesta beba no nso ya toto na no Odifo Elijah yemo akwaba na afa yentu aso monsi microphone mama na mini Odifo Elijah ninkomo Odifo Elijah mo akwaba jata Odifo Elijah na umpom yesu adom ede nyankopon se boni bi ensifie nyame adom bibi ekoso nyame boni bi ensi nyame ayade yensha se free modesta ho tizan wona koda ne ma me ni kosu adwuma ko fa brand bi ne ko wuya entafo mu nsem bebre tafo yade ononso yade ti ye boni kakra bi nyambo next week fa modesta bra na abranti onso ba ko kan fa mu nyina bra na fe ndago so na de boni kakra bi nyambo next week fa modesta no maka nyina bra Odifo Elijah meet you ne ho tizan ne ho ye pa se ye share tiefo boss ye be kwa akohwe no na ya sere urade na urade tumi ene na ho ode ayekese won so na nyame adum nti ye hwe huhumu de wie ye de ma doctors for nso mom so hwe omo de nti se nyame adum ne ho ye ese uhu modesta o ye different ground ho afi ne ho shase tono ba atono kro ne bisi ade na yemfa no hospital na nko hwe na ade no se ne ho odidi kama na me ne ma me kasa me ne ma me kasa no se ne ho ye pa na odidi na se be man na ontwa ni ma hwe omo nti botom no dry kakra no ka cheme no pa no se ne ho ye nyame adom ne ho ye pa part 2 ye fa so tia okosia sunsumi empere no so uko sunsum ko hwe na design ye hwe ye na ye ni fie bosom bi na ne woni fie na ne di ni fie bosom yes de kan na ni fie bosom de tie no de tosumi no so na ye hwan de tosumi no so ya ahombone e woni fie na na ye ne se ya abaifu e woni fie no ena sunsumu no mo ye ne sa ise kwa ba na afa so a wo so an Odifo Elijah me da se ye de mpaibo ene awurade asem ne akwankire ene se obisa na wo no atimu se difference abem ise ne ho ato no ama fa hudi aba te umu na ne krakra no person ro no ho sana ne nyina azi atiko ene yefunu yade e beto ne so a na ama eniema ye bisi basa ne nyina se ne nyina akọ ahode aba ya ono nso ne ho na masisi ne ho so ndi aja sa na tie me ofa se mo akọ aba eja ho ti sen yankopando ho ye pa chan ese ho ti sen pa cho me ho ye pa se kresi ni nyina akọ me pa chan monyo nyina ati agira me pa chan Odifo so dago no so ye ofie bosom na ye usa ofie bibisa ho me pa chan bibisa ho me pa chan na obo so abidin ana o kan ho asem se won na pese se wo me pa chan eno so ekopi mo Odifo Elijah so ye me pa chan ni nyina akopie ho de ko so ma so ate so wa keka o mu anaba de mintu min chere de
Okay, say mfa onyam sum ni agro no nso e. Me ba chan o kan. Ba isi ade, me fa me nyam sum ni agro. Watwe bata Nyankopon. Ba chan. Bibia ko wani. Me ba chan. Sunsun mo hia ne bio. Me ba cho David. Won hia ne bio. Ba chan. Isi ukotra asori fio. Me ba cho me nkotra de ba me na ne be ntintia o. Odifo futu be na ade ba wona etie na nwumre. Okay, the American nyina ne say etiefo nyina nyi ni se hunhum nsem wo ho. Eto da bia ho se sofo bi ka sunsun mu asem a wona ebi ntuo mu da na omo gi achi ni. Ti de mi tu etiefo fo nyina se omo nyini na yenkoso nkura mpai bom. Na yensu Awurade asem na Awurade obegie. Odifo Elijah me sure boss nyame aduma next week na next Friday omodi afa Modesta bra. Na obiya hu no dona no munyi ni za akoda no yes oh yemfa no hospital doctor betumi I say bit o ka say aten hu ade na bema okofa no bema no yire na aboni dua na bi nyini sanete ye ko ni nyina akoko piem bema no wafre no bema no ye ko ho no ye frɛ no beton say aye bibi te say nsem na ye bebre enu nti ebrepem no ye di Modesta na beba ona o ma me nyina beba abekirem nti eye be ma no yire na aboni dua ne kura no de wom no eja na aboni dua eja de wom no upusu ahoma frɛ won so meba ye pusu ahoma frɛ o momo yo e ma be ma no ye na adwen so obeba so hu bet wendimi ama asori vio tinya de obeba okay ebra ye pusu ahoma no frɛ no ya de oye na adwen so obeba de ensante ne nka biem besi na ye kase ebesi na ye kase bet nyame adu Modesta de ho ye ba nyame adu next week betimi gina ba ye de ne beba oni ne ma me nyina beba odi fo yemfa nkoko ona ebe ni swapa na nsam ne doso na fa ona bato jwa me ho na nyambo next week mo de fa Modesta bra na ye nto sunsun nsam so me dasi okay me number na ye 055 00 73395 055 00 73395 anase 0240 967757 misi subiem said be ya wo so obetimi atwere na wafre na watu anamon 055 00 73395 anase 0240 967757 eja nyame nhyira Odifo Elijah Mensme da CP omodia next week na next Friday omodia fa Modesta bra na manfo nyina enhwa akoda no ne asa na atata na fu na hye no ntumi ni di wontumi na no se da akoda na ya no mekra mehu ni kakra no mani ajepa se Nyankopon da so na wodwuma na obi anim se beyeye enso Modesta order nipa or transmogrify order nipa ya mebeye Odifo enti enya akama nkoda nyame aduma next week atwas mo fa se na onso ka che Odifo Elijah Pacho masimo me kan se Nyankopon sanse nyo no asamre nko awro honam me pa chan culture center zoo ananse so me about me pa chan ne baby ya ngabada se na ka che Odifo Elijah asema me kan se se Nyankopon sha na o ma na adom ne nyekese on fa ni free adom kwa adom na fe nyam zumzum vani agro me pa chan no ka se fast na se ugro mu anu ka se de bragu nso mate me pa chan mate me da se yentwa huma si my ba Bishop Dr. J.Y. Adu atranse Bishop Dr. J.Y. me dinu ka se me bobebe 1 billion wa transe me be din komo on the jam se piese me se papa o se be ye doso pa ampari bie ukuru kabiwe jinantwi sobojo fabia komedi hia dosu mbruja me be dago no so no o shenko me 31st night ewo NJC New Jerusalem Chapel se yadie bi na mkamu ba ebedinya betu America akọ WHO akọpe vaccine aba wom pani yesa nsembezi dana so dem honyina edin mi chamusi ma me ba eni papa di nkomo you from me gong Agbeve Herbal Hospital. That's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb him and say Aquapano Quafon, many. Prophet Joseph Mensa, when I met
Bible mu hwehwem Ghana ha me na me de hwehwem Bible aye de hwehwem no me na me de ba Ghana ha e kan okre ma obi hu left and right adwuma yesa wo ye be ma na ne be wala na ye kunu ana se e wo gede ne oba na ne be wala ni na oba e be kire Prophet Joseph Mensah adwuma sam na enkoyi e betumi aye obi kura wa na hu bi ha ne wona busuam ana hu bi nti nyoma ma ne nkoso oba Bible no be hwe ni na ma wo hu awu asem na ayo problem me ka chiro pray wo Ghana ana wo approach me na awu asem ayo dadwene a wote men ka asere unni problem wa wo ho afru kunu ana se fru wo unni problem jise de wo problem won se jise bia wo mu nsa wo twabla se wo twabla te se bia wo membu mi se sisia de mintumi nsa enya oba asima membu mi se bia nde fine ana ye yiwa wo de ato atwa ba se wa wo de da wo yem na wo twabla awu asem unni problem wa ho sa nyama de sisia de Prophet Joseph Mensah me cancel nyoma bebre mu oba Prophet me na mtumi die dro kaniba ma obi a doctor say wo biem wo be ye de kra wo me na mtumi ma ne wo Prophet Joseph Mensah me was akwai no obi wo ha na wo asam na yo problem on ni kunu wo be kom na afri be ma na ni na oba ye be kire wo Prophet Joseph Mensah Kumasi krom ha me wetin te bo mbola junction etimetim tebu mbola jaje Prophet Joseph me nko na me de Bible ye hwehwem umuso bi ye bia wo suasua me wo hwa Adom TV a from 2016 me na me de Bible ye de ye hwehwem de baaye me de akwa Adom TV saa umuso bi mo ye bia ye copy photocopy Kumasi am ye dwuma da ne bena da ko a Accra mo amasa my stadium junction Jarvis honde me ye dwuma yawo da na me menda nkoko de Travel Salvation School onso me ye adwuma the friends kwesi adanko a hwe akira be ye ni o we me friend akira be yi Psalm 91 eni mo do okron ba ko we wo kan Psalm 91 go so 7 times wo de obesere bi ade wo so me say wo de sra na pa ne nyume na pa ne nyume na wo de obi so wani bone ana be yi a wo de on fan tra na ga ade we na achi be yi obo asem mo be kan mo nu asem we a favor oil we ne dia na se wa wo ye adwuma obi wa hankrata asem aye ne den unya sawa yi we bi so a wo ni problem bi ade Psalm 23 wo kan go so 7 times and so the sra say ya wo so ntia na de kakra gu nsem wo de asra wanim no nsa case die wo ni problem bi ade for Prophet Joseph Mensah telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and 0504 60 41 22 0504 60 41 22 Prophet Joseph Mensah Makram Joseph Mensah and that's a fire to the Angels Dominion International Church adodo na bo me mra ne se akwapa no kwafo no menie Prophet Joseph Mensah me na me de Bible mu hwehwem Ghana ha me na me de hwehwem Bible aye de hwehwem no me na me de ba Ghana ha e kan okre ma obi hu left and right more day headquarters Ewiase Mu Nsem and no akra emo akaba yo bro but Bishop Dr. J why do no and Dr. Bakope Ghana had nobody uni me bia ni ho papa no was PH me papa so person oye namwa papa metio e ma ho ba rough oje e ma ho ba rough ye hi papa na ka je so ma den ye hi na so person oye namwa oye hia cheche se di ma rough aha sa no person kire that's all we animu was ma ho ma rough den na ahye me den di se me ze ukura pia me njo ukura bomb me njo coronavirus me njo HIV me njo ansa me zip matum me no ni nyina ye akra me samu akwaba yo bru akra na umpum ehu adom no mpa e boda ba e da obo de na se akra daruma ye mfa mpa bo kakra mi hia se na fe ye nto ankomo no so ye mpa ade nyina so tumfo e da wase ena nwumre se wakan nyina bo ma hia fa akosa ba akofo ma ora kaide abaye so oman Ghana na Ewiase nyina
ya bompaye se ya de wiramfo ya de kodi ewu abaye so free wa dom no wahu mo broso yi free ekomu wiase nyina di abobo wiase nyina adwodwo o manga na so di abobo ne adwodwo yesa ubam be yi free enso ya ka wahwe no nyam da nyina era wase anwumre so da ho di ma onkrofo a etie na yehwen wahwe no nyam bebre wo Yesu Kristo dinti amen amen akramizamu akwaba yo bru weri ye kontintin so se konkomo fo agyan no no na aka se yanche kura ye konense ya ye je ho kura enkom so ba 31st night na ye hwani mu ani bi say yari e ba eye meningitis eye CSM eye den no bi asuru so dem ho na yari be na abofo sane o kan won se sa fi bia abofo sane be kansem na fi obi ai basa afrani na he esibi di coronavirus COVID-19 etu apete o froka usro o chia unua usro onini bonsa ho a usro obowa usro owansi usro atu usro jese obi ahu do onye no ho ese akwese West Africa Ghana na ase afa eden kwa na ekosho na ayara ho sema nyina edi nkomo na branch ba go frɛ oso okosha ne nua e won kran hospital ba ya ono so anya bi to no nkasa a quarantine ho self quarantine o shedem ese wama na awre ho yentie nkomshe na yaba ya bobo ho kantinka bofo o maimo a doctor fo so hu so mema doctor fo omoko WHO omoko pe vaccine omo dia bewo ayarefo mpanie yade kase bi mienu ebi abapen ne besa asore ewo man mu yesa wokwaje mwafi WHO wamba wo mpanie yesa nipa bebewu omo mpaye o ahwani ya besa asefri esrem mentifi ne bekum nipa beba na afo omo ho mpaye ebetumi asukufo to sema sukufo sa yare no emmon fa sukufo so enkunkuma sukufo masum dwen ka bibia o sa su dwen ka na manyina kantinka bofo o maimo a doctor fo so hu so mema doctor fo omoko WHO omoko pe vaccine omo dia bewo ayarefo mpanie yade kase bi mienu ebi abapen ne besa asore ewo man mu yesa wokwaje mwafi WHO wamba wo mpanie yesa nipa bebewu omo mpaye o ahwani ya besa asefri esrem mentifi ne bekum nipa beba na afo omo ho mpaye ebetumi asukufo to sema sukufo sa yare no emmon fa sukufo so enkunkuma sukufo masum dwen ka bibia o sa su dwen ka na manyina asumdwenka ne manyina nyadua herbal center makodi nyadua herbal center wona kofa nyadua herbal mixture be so bia numbie no nyina ne naso na nsen wonumu atopa wontimi ne de osotia na ete bi kura so nya HIV bi wonya coronavirus e pa chomo de akopa nyadua herbal mixture ne numbie be siesie o kama ba chicha togotogo nkoti apia tete sa no ndi be hrete efe ko broni o kala ba chicha boni akopa nyadua herbal mixture na numbie obetimi akọ KNG herbal mro Abidjan house na afia tonsu Monaco ko ina herbal so Ashtown Dani herbal mro Fedimens KO na pe abme asafu PFA Tafu New Road on sabeka nyadua herbal mixture numbi na wonum tosne TBD menu wa bread dodo honam ya na Jeffrey Hoffre 0558565890 0558565890 and after 0270417669 0270417669 odifo ba konfo ye bi agia salase be diagro Queens Park
hotel kakraka swimming pool kese mienu koda ne mpanimfo de aduane bubruja kama kodi de good nanom kakra ewo Queens Park no ti osisem nkoye bayesem adokromo utukwan bisi basa anti okwan sejuma sem nkoye oban tete be man so tete uye papa unhu de mfamfa atinwa sho babusuanum bayifo bi te bi odi boni bamode ne ko na asuo ko bena so jomu 10 konfo ye bi numbers near 0543 134535 0243 134535 and 0557 667510 0577 667510 on your WhatsApp you know record the fako nyesa wo type on feel oni da jodi ko type different modia WhatsApp no 0557 667510 Dr. Mensa Herbal Clinic so modia no be say ho ya hepatitis B koko mankani be ma wontimi nyina so menstrual pain ya de bia coach ko be ma wo tu ase wona so ye wadwene nansan fompa de kura na hwe koda no so abon amane Sameng Red Mem if Dr. Mensa Herbal Clinic be CSO kama coach Guinness Depot hwe mu e boase kwan so pusa homan 0245 958768 0245 958768 and 0245 958768 0245 958768 Kumasi abatwa nam papa ye kuma bona station package ne kama dia maum nyina ma de ye tire pause no wuzie kumu da bi ntisa boni afa Kumasi abatwa ne nkum nam station no ye package ne kama abobi abezo kun bi afa no ko boni besia yeah, packaging and hygienic condition na ya match international standard. We feel it trebia. Bobi afa ko ni nkum no Kumasi abatwa. Kasi industrial area total filling station in sharing ho one numbers near 0577 361 461 0577 361 461 and 0577 361 460 0577 361 460 Kumasi abatwa no give us scientific herbal clinic and amedu wako dre ya debia to asio kasapampa di echi be CC wenu kama spinal cord ni attention massage physio koso match busumi nti modia fa ho jimbi ntentem apawa jida fida nti yaridom nyina fa ko give us scientific herbal clinic na CC kama na ni pa mono e mo ya de fans free massage ni physio koso match busumi ya ordino ko ada so e ben Christian Service University College one numbers ni 0243 038782 0243 038482 0243 038482 the chat is 0200 771202 0200 771202 Ewiase Mu Nsem 104.5 FM you from me gong akram sam akwaba yo bro akra enkomshen na da ho no na wo hye nkom mfie petipipi nie e banso a empa ho akra odanuma Ewiase ma nyina etio se na aka na nyina Ewiase Mu Nsem so yo mama fa nche modruma Nhyira atiefo ma femo mosuma femo o krati tu eto kache na me nche Nhyira abusia panyi babi obia mchano era no jama so Ewiase na ko hia o be chia ma fefe ene o ma wa chichini benche nyina eja yam dese na o adamu hobi sanchafo be 30 ne hia na o ka ho anadwo no hu ne de koso nyina na ade no madam amode ato YouTube ya obi obe Google Bishop Dr. Jewe do prophecies 2020 video nda ho obi ankore obi abehwe o smart TV smart video na phone obetimanya ahwe na ada dipefe se wenye ntrasem tabi Ewurade kasaye ho na Ewurade pese hu ni a eba ifisa fibia ya mebompa se Ewurade ma me hu enoma eba yeso Ghana ni Ewiase nyina na obo track ni nyina o hwa track 2 or 3 hono o kase Ewiase chim akọhwe na chi echim de ntokwa ba Ewiase echim de mansotwe ba Ewiase echim ama mpuntuo akachi na minim se ebe fire no so asedo ka so mamu doctor for ko WHO World Health Organization akọje vaccine dia ba wo mpane
ayarfo mpane yare akɛseɛ mmienu bi ba ebi abadan ebi abapen na yɛbɛkɔ akɔgye mmoa afiri WHO hɔ yɛmmɔ mpa yɛ ho ahwɛ ebi firi ase wɔ srem na abɛsra twi afa anafo na yɛmbɔ mpa yɛ sɛ ɛmbɔ mfa sukuufoɔ so ɛhɔ na meda menya me ase efisɛ yare firi ase wɔ China no na asa agorɔ asa mpa Ghana forma ɛwɔ China ɛkɔ school hɔ ɔmo kɔbɛ mpem nsia afei na nipa binom asɔre sɛ yɛnkɔse sɛ ɔmo nyinaa mmra ntɛntɛntɛntɛn fɔ mmra Ghana ɛna Akufo Addo wɔgye bi hwɛ a TV ba no wɔsi bi nkɔfɔ ɔmo ba sɛ wobɛkɔ akɔfɔ ɔmo aba ɛgya meda nyame ase paa sɛ ɔkɔfɔ ɔmo ba anka yɛwu efisɛ Iranfoɔ kɔfɔ ɔmo deɛ bae ɛwiewie ɔmo sɛ amako ɛne papa bi na Italy so kɔfɔ ɔmo deɛ bae kɛdeɛ si wɔ Italy ɛno nso dagya nka yɛ deɛ nka yɛasa nyame na yɛda no ase ɔsɛ mommɔ mpayɛ sɛ ɛmmɔ mfa sukuufoɔ so nyame wadi yɛ nwa fofi na mete sɛ yɛnuanom a wɔ Nigeria anya bie na meho ntrɛma papa na aduru Togo msɛ afei dɛ kɔda sɔre a mo sɛ aduru Burkina ɛhɔ ana na medwodwo meka kyerɛ me secretary sɛ yare aduru Ghana bi ɔsɛ papa de wagya mpaabɔ no msɛ daabi adeɛ no wɔse bɛfiri ase wɔ sirem ne bɛtwi aba anafoɔ aduru Burkina no hɔ yɛ sirem nti aduru ha no no ampa na de abɛwɔ Ghana ade bɛkyi bi akɔ na ɛkɔ anim ɛgya deɛ ma awerɛho a agya me dadwene nyɛ nipa na ewu no nko anti na aside the whole world economy Ghana so economy ka ho ubɔ track no ba ko a wɔse ɔman panyini hyehyɛ mpuntudwuma o pɛso yɛ mpuntudwuma nanso mo amɔ mpae a ɛbɛyɛ kwa efisɛ sika nyina bɛlɔko da obenya kwa mda bi so o de wa ba video yɛbɔ nyina ɔka sɛ afi ohu wisi kum wɔ Ghana ha ka bɛhyehye nipa bebree bɛhyehye efie bɛhyehye gas bɛpapa ahye nkurofo ankyɛ na yɛte tamale kwa so kantampo sɛ nipa no ahye pa bɛ 30 wa o so dina yare no de no nyina na ɛgyama dwendwene nanso baako akɔ dansefo wɔn ɔsɛnka ɔman nyinaa yɛtie de Awurade na meso kan na nka yɛyɛ ho bibi mwada mansantwefo a mo Ghana de metimo so anu masɔre mo ayɛ ho adwuma mo bɔbɔ no radio so ne ade nanso yɛmpanyimfo no ampanyimwa yɛmpantie yabi ɛna ɛnɛ abɛda hɔ na me hawo nyinaa ne sɛ sese na Ghana yɛbɛtie hwea paa na kɛseɛ paa bɛba na de mesuro a mesere nyame ne sɛ ɔnwa no ma yɛn sɛ woanhwɛ yi a bɛduru baabi yɛn nyinaa bɛtoto yɛn ho pono na ne yɛhyehyɛ ɛda mu akora me ntwa no yɛde ɛha adwene paa sane sɛ woda ago no so a ɛse sɛ coronavirus no sɛ ɛwɔ krataa so a ɛtumi di 5 days ne da so krataa no so ne sɛ wode wo sa ka asɛm nko a 4 to 5 days na da so so glass so 4 days odo wo bi na no sa so ma 4 days na da so tare so na nkoe duan so 4 days na dia bi de sɛ o kitchen tap no so na 48 hours na sɛ 2 days no mwa na da so so na sɛ surgical gloves so a so 8 hours the research and gloves no 8 hours na no quite dangerous na 8 hours aluminium so 2 to 8 hours be say I didn't say usadi ndiye yes ana say ehun na man for do or Brian Tasso akra ade no adene say ofie mpo de ofie mko ehun na shira nye hu sa me hu say ye body rusa yenko airport na doctor for mfa mfidie nko check pressure ne normal
na nkɛyɛ nso ɛhɔ no bɔ me hu efisɛ nipa wonya yare no bi sɛ eni na wɔtwe mienu a nya ade bɛda di ama no ho ayɛ hye to di ade no kɔkyerɛ no mama so koraa huhu ɔba pɛ na kanya no ho a ebedu saa no de adɔbɔ nkurofo bebree ɛne ne meda dwuna na ha me sɛ de yatra hɔ abɛ ne yɛ na ɛwɔ ha kwa bɛ ne yɛfa so a ade yi ebefiri yɛ hɔ akɔ wotie abɔfo no nkɔmhyɛ a ɔse mihu sɛ ɔmamu a doctorfoɔ kɔ WHO ɛkɔgye vaccine abrami nsiso bio na obiara ntie ami nsiso bio kɛntinke bɔfo ɔmamu a doctorfoɔ so hu sɛ ɔmamu a doctorfoɔ ɔmo kɔ WHO ɔmo kɔ pɛ vaccine ɔmo de abɛwɔ ayarefo ɔmo de abɛwɔ ayarefo mpaneɛ yadeɛ kɛseɛ bi mienu ebi aba pɛn na ɛbɛsa asɔre ɛwɔ man yi mu yesa wɔkɔgye mmoa firi WHO wɔn bɛwɔ mpaneɛ ɛnyɛ saa nipa bebree wu wɔn mpaeɛ o wɔhwɛ ne yie a bɛhyɛ aseɛ firi esirem mantifi ne bɛkum nipa ɛde bɛba anafoɔ ɔmo ho mpaeɛ ɛbɛtumi asukuufoɔ wɔn nsɛmɛ sukuufoɔ sɛ saa yareɛ no ɛmmɔ sukuufoɔ so ne nkunkum sukuufoɔ masomdwe nka obi bia ɔsɛ asomdwe nka ne ma nyinaa awurade ehu yɛ wɔbɔ akora ɛne da hɔ no akora wotie nkɔmhyɛ no a ɔse ɔmama doctorfoɔ bɛkɔ WHO akɔgye akɔpɛ vaccine yɛno no sɛ yɛbɛnya bi yɛnya bi ɛno yɛ asɛm baako yɛkɔgye mmoa sɛ bɛnya mmoa no yɛnya mmoa yɛ asɛm baako sɛ yadeɛ yɛaba asat now WHO foɔ ɔmu nyanya vaccine afei na ɔmu gu so pere nti ne kyɛ sɛ ɔma yi yɛhia mpaebɔ paa sɛ nka vaccine no gu ɔkora na nka afei ne yɛkɔ akɔfa aba a kɛno ɛnyɛ den bebree yɛnya anyoe fei no mu gu so yareɛ yɛaba ɛno ankoa no yɛwɔ 11 adeɛ kyerɛ no a yɛduru 16 na nka wɔn a di fira burukyire ba no na nka yɛ test wɔn mu hu sɛ deɛ wɔn a wɔ Ghana ha home burgers ayɛ nkɔ baabi ada no yɛho bebree wɔn mu ɛdene nti kakra mɛka no sɛ doctorfoɔ no nhyehyɛ a wɔde aba hand sanitizers nom nsuo a yɛde hohoro afei yɛnya nkyea ndɛ obi asɛdeɛ sɛ yɛgyae ma yɛnkɔ ayi yɛnyɛ ayi ɛnso ɛsɛ yɛgyae ma yɛnyɛ asɔre ɛsɛ sɛ yɛtie gya asɔre gu hɔ ɛyɛ adeɛ mekɔ sɛ na nka mɛbɔ afɔdeɛ wɔ nkran masɔre aba mene mmɔ sɛ wokɔ akɔbɔ ama obi abɛyare na wawu deɛ ɛne ɛnka hɔ wohyia wo nua nso a ma distance mmerɛm saa wonu ne di nkɔm a ma bɛsɛ ɔwansi a ɛyɛ asɛm ma no ɛnyɛ ɛna sɛ wonua bi ho dodo no na wohwɛ na ne ho ayɛ hye ne mu yɛ ne yɛ a ɔbɔ wa ne home no nkɔ yi a ntɛntɛntɛn na wafrɛ ama yɛabɛfa no kɔ fi sɛ yareɛ wei ɛnim akwatia na ɛnim tɛntɛrɛ enim buroni na enim bibini enim sikani na enim ohiani obia ɛfa no enti enim sɔfo na enim asɔreba nti ɛyɛ nyinaa sɛdeɛ enim MPP ɛna enim NDC nti mɛsrɛ ɔmamu no nyinaa na masrɛ na kufa do sɛ ebeyi a ɔnsan fa na no ntum bio na Ghana man nyinaa yɛnya akɔnkyene ja ayɛdene yesungu awurade so a obetie wonyame otie mpaabɔ uza nkɔmhyɛ ne nyinaa so mommɔ mpaeɛ na ntwa mfa school for so nti ɔmampanyin school a wama ɔma bɛtena fie no ɛyɛ papapapa ɛkɔtwi fa school for so a yɛwu fie bi bɛwuram biara ɔfoɔ bɛsɔ mu nti yɛbɛsrɛ Ghana man nyinaa mate sɛ me nuanom asɔfo bi mu yɛ ntoatoa sɛ mampanyin ma yɛ asɔre agya kontochi wiase baabia government bia na president bia wo wiase baabia astɔpo asɔre
room ya support mo popu no kwa na ti room ya wo bompa ye mankrofo obi ankura ho hwe de Italy asia ya avrefo America of all nations superpowers obi anko asore Bethlehem Jerusalem obi anko me ba wo Canada frame no papa o mama ya betena fio o mso ma ya ma adwuma nanse asore ko mso be ya da odi adwuma me ha onyina na say amompa ye bedu bebe ye be quarantine ye ne aye ho yare ni bi nkan so ye nyakwa mpie enko marketing ko di man for say to nuane gudem man for to nuane gudem say to gudem na ko poku trade nyasam gedra market man for to nuane gudem am so am ka say ma ba say munis kan ko to mu bi megu na de e ba no ko na se ja to yon ko bodwesem a wa sansu asi de ho wo hwe pictures e free Italy ba ye mi store pictures in free Britain ba ye mi store ahomache ne bi kakra ma okosala ko to aduane kakra bi na wonde ko ade we bi si Ghana ade na ebe ye enso eba tie nyina mfa nkotodwe mu fam nsum awurade so ebise bi asi bible mu da ne ni wi ekura asodinti onyame ma nka ade nini na ka eye omo na wohene ne tiye no entempa no pa akwankyere ma kurumu ni nyina ti edan bible se emwa eni nipa wo kurumu nyina ya akwankyere no bi na ba sa no nyame tie o musufre no yi sa oha no firo mu so se Ghana fo nyina ye sore bompa ye ya akwankyere ewrade ba dwo ado aman se eni da so ni babia me hwe wiem na me hwe honhom mu na me hwe no ma ekoso a me hu ni da so bia babia se kwa me baba akofiri ayi ba odru airport ne was papa me ba obi an check me o me fa mba ga no ansa me si ameba me yem sheme na me sa fe na me sa relax no mo kwa check di mbi ade abewura pedi anya obi na di firi ba bi ba ye ne netea ndi afi obi a hwe na kwa mu so yi onsa hohoro ne sa personal hygiene ne de ya mani hia ye nkoso mompaye na me gidi se onyame a oye ahumobro obehu ye mobo na mfonso mpo ne ya odi mfonso ache David Kasa brade se osu di amumuyo achi a nka hwan ne begina honam bi enu ebegina fi se boni adodo de yese dokoboa no kwa America pa mpa mosi ginyame in God we trust afide ko wi ase anu ma hye se ema nware ma ema nware mema na ye sofo wa America na oba ware oba na de ba wa sori fi no wa anya ye fro na ma no okodam 5 years last 3 years ka me kwa America sa mra boni wenti mi jako badam for sofo bi na tron safre me be be kona sa mra no ma sensai adigana sofo bebre de o magum 5 years sa boni we nyame yakopo chiwa de Roman chapter 1 kan ni na kosi oboze time nyame chiwa de o so mo amoyo ni o mo amopene so mai nyina the same asotwe de ja men se mo da ji bebre ma film ba ha che mo nyina de brada de mo hoye so me hoye na ma da ji enti ka menya nka de ye shase na nka de sa shade me no ma da shase na ya pem so me da ji enti mi na ma na me na mo fa nche me ya na ma fe ha so me ne de Matia kra ye be sa preme na fe ye dinkomo ane ne ye bre no ba piso pa abujafo de se corona munim dada nya dia as bohun da wuru asanse adaje eno mpacho ge microphone na musa akosa ba ko na ya mi aduma Monday ye betu ankomo so ukrizo abonidia no kre wabonidia se gen wudi agina be ma no obodia na che be microphone man me ba trying obodia na che me ba trying mfieze ni obodia ni mfieze ni me ba try ko 4 years obodia oboni say come die me ba try bla yi me ni wo obodia ni say come mintie mi kunu dua no oboni say me bodia ni say
asama okaye no ena ebenam bebi ama me ba ne yare ya mpa ma me de akura de chini ya nso Ewiase na ono me kura dia no obo ne sen me kan say se me baniti pae no na me yi kwan skoto adure de ma akura no abele woni me de akura ne di na enam ne so ma akura ne yare a makate se me mpe na de bia o de ye me de na say daade na obeya ma akura na yare no na me yi kwan so ansi de kura de 12 adure de ma akura ne ma ne numa one na na yemanye de indi one wan na na nto yama indi ofra ntoa na okruba so na bodua no me ba to na mo bo wase na ofra ntoa okumase waya de on nyame adoma dwada yebeto aso yebe na ekoye papa waje atum se ampa wabodua obo no 4 years ni be man ze enya ne ba oso na no jejira nsuom na se wo swimi na se wo jina from ze enya ne ba bianso nya na ze udi fo ano no yenko ahoma no so ewo 03220 83581 83582 83483 sorry so na papa bishop Dr. Jewedu Asambompa atwatuo aje yenko hale Okay. Hey, Kwame. On fait plein de coups. On fait le dire, Bishop Bawa Fansatin, ça y est, la proposition de papa, na, parce que mon ignorance, on tourne nous pour les amours pour Jack Film. Au revoir, papa, on sait, oui, les filles n'ont pas dit fou. And comme c'est une wash. Oui, n'y a pas de bien fait, na, baba, et du coup, matabata, who will be easy, never say, papa can be busy. Omani na beti ni akabuma ko se bi si Bible la pa be quotation ni kra mamia omani ajo bam pen wo na akabumi ko mo na bom pen la di o musufre ina skese wo no se pen fu beti la pa de pa ka pa so ko ya so gi we du ya o me mu ina ni pen fu no ahemfo ye ni sufre wa de wa bi si sufre me da si pi Mensumi Dasipi Original Nigeria 03220 83581 83582 83583 Hale Gong Jata nini Jata nini That's Ramete Mo Nananta Krabuahi Utibe boom Wajin Besse Utibe boom Wajin Besse All over of a kingdom Tula si of a kingdom Yonkoi Mo Bishop Ankupon to Nebuasi no Nhyira wate. Then so for you Martin for you be as Michiano. Na Kwame on say Bishop is here a church some na doctor for doing so much so for Kwame. The ratio is something for no so tia. We will bring on the team of them na the media so we the board my Ghana no on the boa na bibia boko pizza macao. Medasi inanta krabwa hine isi wa quarantine ho na o shedem. Hale. Hello. Ebacha odi na ka sefre he. De bon. Jata ni. Jata testimonials. Das ramete. Your friend yam pon samika sofi adanti azum to say. Ahimfio pe na ujina. Epacho Echana no mpanimfo nyina. Ombeti Bishop Jiwa edi yankopon isia na papa. On the prophet one pa na prophet for dauro mawo wo de ko ko yi da de wi jire wo ne to bebe en tani fo no ni do ha asofo no di kan ya ni en tedi em dimwa so ne na ko banu ti bishop wa nkasa se nyankopon se ade no wo kan na bawo na wo man fo yenye ne den ayem paibo se wo bo ho nsa o yenye wi ti mobile phone ma ko me nsa en na enumi so mobile phone aba wo be o phone do ko tro ke mo ju ni na o do wan ka ri kan yema ba we ya we be free on ni na che se nyanko pon bom ti bishop wa da ro ma sa se nyanko pon ma ye se yenye ne den yenye na ya mfe ko to jo ni na o me yenye ya suji nyanko pon sha on sha on so hale hello Ebacha odi na o ka sefre he Abraham Median papa ko Abraham do da san se pa Das ramete yetio na na wa ka position yeja apa you Bishop Joe the one mention of na memo abas papa wodi papa maybe kaka me kan say Ghana for here te Ghana I need serious for young for you nyangopon just as I play kan obi an otutu ho na mo yanso yade we si sum yade we pa we nyame a kan timber de papa yade sum yade pa so obi esuru maybe apa wada wo ma wo hunu waka ho asem da
that's what now my party here into one more one pie my this year no come Ghana any just na na nka on baby yeah that's it yango pon share no adwenche hello Odoji Brofin my dear yeah ja what be ready mati be ready ogede ho ogede ho yo Odoji so fu yeje wedu yango pon we sira no ni mi se enko mi se wo se ya wo boye Ghana for the whole world baby could be a ubia mo se no from anya asemi si here ko kan wo kan tana sim bi na ayi so bora baso na do dia me bora baso pa school for on commission na be mu no ko doji that mi twa bobo ye mi se school kai great mu a ka ba se wa se fe pa 50 no e di for more than 80 obu also a wa wo for ya ni ma fe nya for one car so na se car we da enkola ekofo a no bi ba ku nya dia de na be ye eni ba ku wo tra mo nya be na je wi aba ba no okọ na se ba enkola no ya wo mo de ma ya ni so eka ani me be mo nkomo so oni be ko ri no kra o be je so oni be ka so na we ya ba bi de ntia se ye be sele so fu je wedu we ri ku e so fota mo mpa ma o Ghana se mo Ghana mo di mo ma kwa abufu se me bi why makra. All right, yeah, that's it. Yen for the chat na fe yen ko also for Santi na yen pa enin kra. Hello. Ne bato udi na okasa fre he. Ebenezer ni Asante Ascore. That's ramete yetio. De me kan se ne kon se ba de se papa ono an se fu tu fo Nyankopon ho maye ni fi o man Ghana ni wiase gina so. That's it. Yes, me that's it. Yen fa offering na ensia. Akra odaroma. Yes, sorry so. Ya bra hosem as a bridge abo ewiemu nyefe abontin you feel so nyo e growuram ye fa he ise no aka no an empire akra ye dio ye bompaye nya ote osusru ni hintabia no tena twie di ampo enwini ase me se erade se mi go anko bia ma bank se me yankopo amede me ho ato so ono no baju afiru fidi sunfu afidie mu ne owu ya de seye mu ode na takra be katabo so na ntaba ase na obekwa akɔhye ɔkyem ne nkatabo ne ne nokore wiri nsura na adwo bimbo bema etunam awia ɔyare dɔm a enenam sum nsane ya de sɛ ade awia kete apem to nche no pidito ni fam de renkan wenu ankoto na wo de behwe na wahu abɔnefo na katua na awurade ne medwan kɔbea ɔsorosoro ni no na mede na ya metena bea bɔne renkan no ɔhawre ma watamadan wahye na bɔfo ama sɛ wɔnhwɛ wo so akwa nyinaa mu ɔbɛsoa wɔn nsɛm na wo nan ampem ɔbɔ ubenante jata ni ehurutia so betete jata buruwa ne otwanse so se ofa me hu meje no mema no so efi se onimidi me sufre no oje me so me no betra ahohiem meyiw na mahye wanimonyam mema wadi nkwatenten ame na mama wahunu me nkwaje wo yen Ewurade Yesu Kristo dinti enye ho man amen amen papa number 0244 766 977 0244 766 977 papa number no 0244 766 977 0244 766 977 0244 766 977 papa Bishop Dr. Jared number I don't know yako so for some TV yare aba nanso awarefo ebi no ehia emwa nti edura ye de aba edwa so eye AK47 eye mema edura eye bibiduro kan eboa ma bema bia waye mere wo mpamu no obetimi anombi na atimi aboawo number obefre AK47 eye 0241 84 7483 obi o ano pressure ti pressure ya bibiduro ayana capsules pressure obenu miunu anopa miunu anwumre ya friend KTK aye pressure duro obi biara wo pressure duro obi pressure bia wo pressure bia no bomodin so obefre number me de tudai 0241 84 7483
0241 847483 obi wa no honam nyina ya ne ya ne nompem ne sisi awe no otrase ohia wonder capsules tieni wonder capsules na ohia number abefre 0241 847483 AK47 medical aka na da bia meka won fidie we say eye mema adru bema bia wa ye mre wompam tete no na ye nananom na omutua na omosa na omutua na omosa na omonoma bibidru se ye ni adaje ma ye nipadua no nti aye ni nyina capsules ene ye dia mamo na tie AK47 no ye ntonton wa bontene obi won ma obefro osemeto obi waka mu obi na di chini da bi babi akumase ya obenya bi atoye babi ba ko pe da bia meka mesi babi abenya bi atoye Nhyira FM opposite boutique na ani Nhyira FM hwe anim no ehope na abenya AK47 ni bi ato so wo kumase babi a obi ade ofra ye betim de aduro no aposto di abro AK47 eye memma aduru tinie AK47 eye memma aduru ane ye wo pressure aduro ho no ya to din KTK pressure aduro ya to din KTK ye sa wo aduro a eye diabetes aduane obeka di tinie ne ya kire wo haban bi a obenom ebeboa wo ane ye sa wo wonder capsules enro no dɔɔso enya duro ba ko na sa yare nyina ɛsono duro bia na yare a ɛsa nti bomodin sa wo de obefrɛ me number na me de atugya no ɛyɛ 0241 847483 0241 847483 baby biara obi biara wa oteme nkan saa enro yi bi na oyɛ de ban uhia ɛbɛboa wo ama bɛma a wayɛ mrɛ wɔmpam uhia AK47 ɔba woni atenka yɛbɛma waduro bɛma pressure ana ɔba pressure tete wabrabɔ yɛbɛma waduro tie me obi a ɔwɔ diabetes yɛbɛma waduro yare bi biara ɛha on ebia ma mo yare edini bomɔden so ɔbɛfrɛ me yɛde yaduro bi aba yɛfrɛ no bunta baluwa no yɛ mema bunta baluwa that's ramete bunta baluwa no ye mema duru eja mema bebre ho no mo a ombema atwetwe ekomu ebi ho no mo a bonse na yare na ama na basa wo de frɛ ye bema waduru ni nyina eye bibiduro enya brofo duru nti number wo hia obefrɛ no eye 0241 847483 0241 847483 baby ahwɛ me abehumi no me ne Nhyira FM ene di hwɛ npe bedamase yenso da sipi ke won sempi ka che mo nanso muntumi nso ne sesei te se wiemo ehu enti enna kakra bi mpa bebre bedam nyina se mi de jawusu mampo kontonchi obo hia kuma na wa kasi bretuba kwa megon asidan kuma mi producer AJ wa ya na fe DJ Don Richie de ko Facebook live nango po inshallah ajama so wa ya de pa da se ne be san to aso yakramo. Ago, good people of Ghana, here are some safety